So KG1 ekosi be 6 creative arts so basic one kosi be 6 science maths perfect the do common things so no kan no na ye ne mo bina de ko na esre one kosi KG2 numeracy language and literacy creative arts for this computing coloring and writing JHS1 kosi freedom English language brofo kan no nya research control you know enya you know brofo bia we dia o kama na ye yon tron chese o kan ya mo furu sa akura no na no brofo de social studies kakra wo ho ebsonfo nya fe no betro notes da bia wo to book da bi when dia said that no sonkon na akura no kenkane akọ science kakra e wo ho rm kakra computing career technology afese e set exam questions abro no se mock se terminal se midterm ni nyina no perfect dia na ukọ montra no ko pecha kwan na bo apa ebsonfo we dia me kire obia ya betumi no atokese na bibia wo hwe se fa no homa bia no woroma mo bi kuma se fu ko aputoja ye pensation no ankranso adanso man first of all no a man ya fa na bibia toto homa ubodro mu a perfect series na ya mo bi number is 0243 299 and 0540 755 465. Abusuafo we ase apomoden ya ade ba ko a yenton wo store se wo hu enipa benya hoden a efa kese gina aduane a obedie ene anom ne a odebegu so eho ena ye fa ya hoden firi na emprempre nya aduane ne hia ye anom ne ho asem na ye ka ne senti na ye kan fo vitamin kanom ne no ede ama wo se wo pe bibi de agu mnase e ma akoma toya mu a eye vitamin kanom ne no eno na abenom frisewe no kala bi anim kafe nsem bi anka ho eboa nkwada aboa mpanyini vitamin kaduane no anasa anom ne no ye aduane mapa obese memeni di abonten ento obepia no pa kosi anwumre na ensuo nko a obeduru fie na ne yem atwakuro vitamin kanom ne we ni san ye aduane mapa enti mo san krofo no upia abonten afa ye waduane ne fa ho to so ubeduru fie wadide mu oduru amani o manyina akoso efinhye aduonu a vitamin gba o man Ghana yimu ne omutia no omutie omo ensu abrobo wonsesa wotim na ho suo sene etia netie ne de sene etia netie hwe nsesa ye na omo wona hodo na wadwaman so enti vitamin say yeso ya milk drink na wope onsa beka vitamin choku amaga na koko ne ede aye ehye pa eno na wo hwe ni mu so obenya bianom so a enye na wodwa so vitamin banana wo ho strawberry nie enuanu ahodo ahyemu ma calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina nkakra protein so taato ya eboa pa ama nipadua no ejane na nkroma so manu makoso se ne edi nkaka cho no cafe nsem bi animu enti akokora no mabrewanom akwada nom obi anum bi emeyeye efie ho fa bi gu ho no mo sto mu ho no mo so fa bi gu ho fisa nom ne ene ya jatum wo amaga na mu ha obi enom eye vitamin no na yenonum wedia ne ekokwadwo wrekọ Royal Enterprise aso ye ho wode wrekọ heba mesha naba okurasini eduro no eduro of the moment okurasini eduro we ena wo sisie mu hawa etwasa wonum bie na be yidi firi ho no mo wona wo sisi mu hyehye wom wobi o ho no mo a wontumi ntena ase obi ntumi nante obi ntumi na sisie no nso a center boat eno a na egina so koba ye bibia ohawo abaji sisie na boso a eyokrasi ne aduro yenua ma no fichikro eya ade a edaboko se wahu enya benabo se ne obi awu wo fie obi nso ne nsabuo ne ma obi o hono mo nso a na mienu na aba na esan ko ba bi efiri enya saa na odoma nkoma hyehye no okrasi ne aduro no ebesiesie ni padua no ema bibia ye se ne wo se ye koko ho nsem pressure infections no enam nyare ne edinfo bi abagini padua na boso okrasi ne aduro oto asintini na atwe okrasi ne aduro mema wa ye mre wo mpamu we yenka yentem ne kotobi enimguase na doso promise ba o yere papo saka pidank misty heba ni nyina wo mrom patase fori nyina ko sax pharmacy Otec 1029Fm amo aswase ne mpotem nso momra hanom oboase efo nyina nso nko time fm tachiman free fm enye na edwoso ene ne nkwado aban ayaresa bia ne mu hono mo awadwoso aduro ne nya na frediman seba dani heba top amazing heba na otafo ene ne fefremu nyina methodist abrosan mu eho ena aduro no wo ya mo ba bia wo so enso ko ba bia tondo no oso pokrasi ne aduro no 0244470067 across doctor na homa no 024447
0067. For woman, so asene every year jebre na yedin kenkan nyina abo akwan mu every wo French boy circle abo na pam for mo and a boy makase bodo aye crotching a yeso akwa pensimaka ene son of the lion jataba wono wote afidie no akire no baka no bo na chidom sanso edna na kwasi kwa o production Facebook on Otec 1029 na so for me bu kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwa bena abo atena wiye menua Abrewaba Kofi Chumesi. Afin 7 chemu eni. Asem Beba Dabi. Elson for semro enya bao na nya ne ebo apakoyo na semro ebu ho enya nkrompon ena emanisi na ya fa ne saa no na de che bo nso no agye otibia na onso muti. Ye mo penhwa mo Manchester man Ghana sabre ye di ayaw. Ye beka ye amampani a wono na asra adwumakuo ye ka mo man mu a na hyenso ba kon yentumi nkwati no. JJ Rollins lieutenant yabeka ya papa what once yedo edata na wiase eden ya da ba kudi kan ba kubedi akiriti nam so ma ne dabrichi ya wona no ndo betena wiase asase so bebo bra na na kuna do agema Rollins sie kan no wono so at once yedo ya mpanifo wo mo ye hyehyeye se ne da wotwi behriase ne ne nyansem kuma krom behrim na tumi aboa na Ghana fo nyina ko jam no na bibia to se ne se ne fatampa won mo afrase nnam so ma wo man yayade emu amanka kadimfo ne mu atwobru apiankoma sanse o man no ankasa Ghana badge eye asinisire so se wo state barrier wo man nyina ne yejam na tumi abo nti Black Star Square ene ne de duai wo mo afrase kwankoja so emu amane ne amambre mpanifo wo mo edi egu akwamu a enye asemketu akora ene obetu ani wei no hu wei nanom so etachire amanyofo etachire diplomatic corps wo se mpanifo dodo no na betu ani na wo mo edi asemfire wo eyo no ase ifrase bie ene bukuada no wom de eye osum afrase a ene ebobọ bompa ya kushi asonte mo rich eye asafo na so de toyom ho na asafo wom kotran ho epinse mu susu bia dia ya wa ne ade etroatro so ede se fata bia wom ayo abesi ene eye efiade ya ene wormo chese yede no akwakopi mu Black Star Square atwobro ni apiankuma womu adimu akotran ebsonfo enye asinkuma se ne wosi edi ayaw ni yekogya ye kwankoja so mapani a wabebua mo man yetumi asipia ene pami mami sie kan ho nsem a bebre ebsonfo na mempese mia nkasa metonkra na mankra tofo owura fada ha enua fada wo bia ye no ekoso yenko sesie ne fada monkomo ontwe ho mfuni no bigiri sempelifo dodo atwotwo wuro wo aba bepie mu se ne maka no a na ono ankasa prempe wonhwe na wo mu yamane fada atime ka wie ya memo ha Ngeto ngamini a boko de nyame adom bia boko boko de nso nye boko wi sanse e ma me pa na enne wani tua na ohuru se yede no ato adaka mum na yede no ekonse do no me asase yi ani kire yen sai na hyehyɛ no esifurase ebesi nei ne sabre ya kasebo ye kenkan Yamini amasom na wo Otec 1029 Kumasi na mini a efri ene ahomachi ena otimu se na nakona do agema Rollins so mu 24 shots here edi na yin edi ba ye Black Star Square na eyere de mini a maye amana efe yi papa otimu se en 24 mu kabi eni na obi etimi aba abehyiemu ewa ha unze yura don mane mahama don adetum kufo pese obi bia na do ganko before the tempany for him for any attitude for the so far the second here amuna mo bota ke te Ghana he na ni ababi se wo Black Star Square o tin zampa ye ndi o ma ye amana FM TV potin aba kin kan ye tribute ejime edema ye NDC yamanyeko no sanso ena man so aba kin kan obuti the tempany for aye ye na ye ndi e pa aye Black Star Square ha de na be ha de aye buti bitanya ye ndi aye fe yi pa ba yo mun se amafo atase ejimo to clean the ground that nam se emre no mo ze nya dun de de aye de maame the first lady edna be continue mun ka shase ye fi mun ka ground that minia fada what men kan wo ho wo mu abonkomo kakra tribute no yiyani kakra emanom asofo nom ne nanananom yiyani kakra kye e de ensem po a wo mu ka fa maame ho yiyani kakra kye o hwe yewura aye fifi ko se
now because I'm and this is my papa or born and I do Ajima Lawrence Abasi how to use about Mammy with you or do any kabum any to say 10 years my respect near friend kabum from committee I'll be so see or you know what is your mammy or ya deba so and I'll share and man so I also actually papa say to some mamma or what I don't know the meaning. Someone put our hand here, and those see Papa Nana, and Yadia. Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Nanka, Yepese, Yebisa Fada, New Rudy, Tramu people. Gusua, Yapan, Union, Bumed, but to maybe I say, you know, we're pressing the secret noir, a NDC a ye, NDP a ye. And I said, Ghana, send ye, you can't say a bill, Moonina, Quanquaja Somno, Sana Econo. Nanki ya hwede afiro sanse we no bi so party sanse mami woni NDC ankwankosi e no to aso te no ho e de NDP party to aso e na anti ye hwe se bia asene fa wo kwan bi so a e hyehye no aye Ghana mamu ni nyina na wo mo de ato hon sere so a wo mo pese yiyo no edi mu ti eguso ebusafo enya fa da be sanso no e de no ato awoma no so na sanka ntwimu awuro nyina na ya pa e de afiro kofi to aso fa da maye no de ai ye nto aso wa ha no me ye to asem ne so a na ye ko ahafo ano nof abato mpesua so a omukropon ne tepa na se brede subiri so e na ye duro emre kakra nie ene video bi ye nenam tentan fidie ne so a ababa wa gramu bi wachi abrante bi a wote abra na bi so saa ene sotoro no wo boko left no wo boko right wotimi bo sotoro na di twa round about no kwala ni tiri saa na eno ena Ghana Police Service ne chese da bi untumi ntete obi fa ahude so saa entina wo se wonum etu sa no mo hwehwe ababa wo na chiri kwan na ba bi o hye bi omkọ kire no se ne beye ne be hunu de nam so pote ma wo tu sa na mo wa obi abrante ya kama obo ne sotoro a entese na asem no eba yeyi Otec hwehwemu kakra ye de fa ho no ya enyanye confirmed enti se ye ka kire mo ye hu se aye confirm na afi ya beka ni ye amane bonu kire mu se ababa wai ene ne nkanchema ne tie kracha wo bonu sotoro ne ne nkanchema na ne fon asai ana de to ne dofo nim se me fon ya wo frɛ me sisu yi ne ye ni o ana so fon asɛm de kan akoma to yam me yonku bi okumase enti na homa ni eje ene ne obobo namba ne ma no uduru kumase kegeti afrɛ no obeba be hia na wakɔ fon a wo pɛ odi be ma ho sikasem aka de eyemene no nkomodie ena baba wi fa ka free tepa subiri so hwi kumase obedru kumase ya namba ede ma no frɛ ya anko eno ho abufuo ana osan de fa ka ko subiri so no se wo krachi membo na den eho na sotoro no efiri ba ya ababa wa Esther nana afia safowa wache krachi bo no sotura enya asenketwa na mprempren ya yakasa dia ababawa Esther owa posifo nsem a wo bɔ manhwemu akoso eno da nkyɛn a ne yɔnko ba kon Steven ɔno nso aposifo kura ne pan che osusu se sotura course yi wonum hu bi ɔno mkɔche no wonka wie enipa miensa bi nso ka ho mususu se ɔmo nso nsa wo mu bi a wonum guso a wo pɛ wɔm akiri kwan ya asabere kasa dia Esther na na afia safo wa wo aposifo nsem a wo bɔ manhwemu ahodoɔ akoso ewo asemi hu so tora wokɔbɔ ye nei akɔfa ka na abrɛ no Elson for yen transem no so na ye transem no so enche ye na dwumtuni ba ko a bodi akotene pa omfrɛ no goat na omfrɛ no goat no nyesa ponche na wayo aha hyese obi a wagina mudie ɛso atodwom akɔnkan ya ma ade bia wodi mu pa na hobon mu prekese jana du kase pa edono shata wale abusafo on ebo kai sa na wo ye shata first concert and ya jai pani bebe wo ba ye wo brade nipa nie to be to sa kwade de no ye dukumase no se nipa bumfum pa na abusafo se baby a yetwi spedede no na obi nso de pane wo nipa to na de ye ken no abrante ba ko bi wo mo ache no ya yesusu se wonyo posini na wono ankasa pa posifo amfasu wo mo ntade bie na ode adwura no ho eno ne na biribi no ase
ɛnɛ wɔhuru nipa na wɔde nsa kaka no a ne ate akyɛ sɛ akɔyɛ nsɛm bebree blaster square no bɛdeɛ no kɔ so na abusuafoɔ wɔkɔ akɔgyina sɛneɛ yɛ a wɔ aposifoɔ wɔm kyerɛ no akra circuit kɔto ɛneɛ sɛ wodi fɔ na ɔsɛ menni fɔ ne din ne akoto nelson mfirinhyia no aduasa nnan ɛna wanya ɛne aposifoɔ ntade no obi paa yɛ ɔde kɔ mmɔnten so na kwado adi abɔ no deɛ kyɛ sɛ wɔno ankasa boa pa so onimdeɛ so ɔyɛ no nso wahyɛ daeɛ no ho sɛ ɛte sei no wayɛ no ho nipa bi sɛne ɔteɛ nso na ɔnyɛ saa nipa no ɛno na yɛde ho kwado atumi de abɔ no na dwontrafoɔ de ma akɔto owura jojo higan wɔno ɛna wɔde kwado no wɔyɛ nkyam no ɛde to dwakyɛ a wɔkyɛ sɛ bɛɛdi a yɛde to ne tiri so sika dwam a ɔmo de ma no ɛto ne bɛtiri so 50,000 Ghana cedis ɛna afei ntimgyinafoɔ mmienu a wɔn susu sɛ wɔn nso ɛbɛdi adanseɛ sɛ bɛyɛ a onipa no ɔgye ho a wɔn na wɔn agu na ɛsɛ asɛm no da wɔn eti so na payi polisi ni baako a ɛyɛ polisi afa no formed ɛyɛ police unit ɛhɔ na odi ne dwuma paa aberanteɛ baako wɔn no wɔkye no DSP Alexander Samoa ɛna wɔkye nursing ɛwɔ Blaster Square ti wɔn kye no nom sɛ akɔɛ de na ho fɛ so sɛ de odi ne dwuma fa no deɛ wɔnyɛ polisi ni ti poa wɔn kye ne poa saa no ɛna wɔn bisa polisifoɔ yɛwɔ kɔsɛn bi a ɛno no polisifoɔ nko n'anim ntiahyia na wɔhyɛ polisifoɔ anfa so na yɛ a na kyɛ sɛ yɛhunu sɛ woka cartel no ho yɛhunu sɛ wo ne wɔn ɛkɔ ayi paa rapport no fa bibia dana kwan mu na kwan no sɛ bia ɛwɔ sɛ wobu nka mo nsa ka hyia mmienu a no deɛ de wabiem akwan ne polisifoɔ hwee wɔnim hwehwe no ɔhyɛ ɔma ataadeɛ na ɛsɛ akwan no ɛhɔ na ɔmde hunu sɛ wɔnyɛ polisi ni baako koraa ɛne ankana mfan wɔn mo kyerɛ no di abanka bagu ne nsa yere ne pan akyi sɛ wiitoa ɛne sɛ ne sɛ ne fata wɔn mo ɔyɛ na mpanimfoɔ kyerɛ sɛ sese ne sɛ de si kuro no ɛne yɛ nsɛm no yɛtwe no srɛ ne abasa na atumi aboa papa na wɔn nso mo kyerɛ no P99 pistol no ne bi wɔ no ho pepper spray ne bi wɔ no ho ɛna afei ɛyɛ ZTE ɛyɛ mini handset no ne bi ɛka no ho ɛzinte ɛyɛ kata knife no ne nso ebi ɛwɔ no ho ɛne ɛnoma bi ɛte sɛ complimentary cars ɛno no na ɔhwɛ so a ɛdi a wɔ so ACP ɛyɛ Christian Tetayonu kanea no wɔyɛ deputy Accra Regional Police Commander no ne complimentary card ɛwɔ abranteɛ ho ɛna afei Chief Superintendent CA Willemga a wɔyɛ director of air transport wɔn nso nneɛma bi ɛwɔ no ho a kyɛ sɛ ɔtumi yi kyerɛw mekura me ne mpanimfoɔ no nam ɛna sɛ yɛsɛ saa no wɔyɛ ɛyi aseɛ nyinaa aberanteɛ no maseɛ ɛna apolisifoɔ atade no wɔn kora tumi tu so ɛto so ma ne kyɛ sɛ ɛba ɔto atade no so no hyɛ no a ɛwurade wɔkyɛ polisi ankasa to na mmɔntene so ano akuntan no wɔnam abɔntene de ɔpɛ bi ebi wɔ kora fa so no kwati kwan no ɔgye sika ne adeɛ ɛnti sɛ apolisifoɔ si ne dwam sɛdeɛ sɛ fata bia no hwɛmuyɛ bia no wɔwɔ so ɔmo yɛ ehuru nsɛm ne popo bia no egu so a yɛdi akyire na sɛdeɛ teɛ no yɛde nhyɛmu ahodoɔ ɛde abrɛ mu yɛkɔwie nsɛm no ɛwɔ Waseduampɔn na ɛhɔnom na sebure ya yɛkasa yi special cyber vetting and enforcement team yɛ no nam IGP saso ɛbaeɛ no wɔnom atu saa emprempren wɔnom akyere mabunu maako edubi ɛwɔ Waseduampɔn na wɔkyerɛ mu sɛ video bi nam tenten fidie ni so amaba mmienu saa nkrɔfoɔ du kyerɛ sɛ wɔnom awura soto bi a yɛtɔn gold ho nneɛma ɛne wɔ mu na wɔn wura mu no mmeranteɛ kyerɛ sɛ maba wana akɔwia bibi ya wɔsusu sɛ ade kora ayera wɔ store ni mu no wɔnom ɛna afa ɛno na kan ho bie ne kwan a wɔde maba wa mmienu yi fa so no ɛnya asɛm ketewa kora na ɛno ɛna polisifoɔ kyerɛ sɛ enipa du edi sɛ nyamra asɛm no wɔnom akyi mu edu na saa edu no emu mmiɛnsa edi kan owura Eric Donko dodoɔ na afɛ ne killer block wɔnya mfinhyia aduasa mmienu afei Yaw 29 years Edmond Nati 24 years na saa nkrɔfoɔ mmiɛnsa wei de yehu sɛ wɔn yɛ wɔ video no ni sɛ wɔn kuta blade na blade na kuta wɔnom no ɛnya ma owura bi na wɔn anya bebubuo abama a wɔn mmienu wɔn susu sɛ wɔn akɔbɔ koroni wɔn tiri nwi ɛna wɔn di dwiri gu fam di bread ni dwiri wɔn tiri wɔn gye pram wɔn na wɔn di dwiri sɛ adekoro wɔn susu saa ayira no na wɔn nim sɛ hyɛma ba wɔn tiri mu obi anim dwiri wɔn tiri ho saa na wɔn tiam na wɔn dwiri mogye pram wɔn no sɛ wɔn abɔ wɔn nyina sɛ kola ya akɔya awurɛ hɔ sɛm na ɛno na wɔn kyerɛ sɛ krakye baako bi ɔno nso so na wɔgye gyina mu paa ɛwɔ video no mu no ɔno sɛ ebere kɛse wato pia fagyan a wɔhwɛ no kwan bi aso a wɔn hu no brɛ Otec 1029 Facebook page wɔn bɛhwɛ wɔn isi adeɛ sɛnea yɛyɛ mmaba wɔn tiri ho paa asɛ wɔn kwabra
emoja Fabi yesterday abusia for brother behwebi emoja pramom no mu dwiri ade nso mu hu se hye omo ho empo mu susu se hye tirinwi ni mu a madwiri tirinwi ni nyina gu fam hwe nsem moda so dwiri ne emoja pramom aposi for chese sha amrante amiensa we de omudi blade ni ye meba woni tiri ho no na awre ho pa na nu achi ana o machi nipa nso bi aka sa amiensa we ho akoyedu Steven Amu ono 24 years Faluk Balas 18 years Mensa Bernard 18 years Edu Begago 23 years Besmak Nyakon 30 years Akwasipoku George ewo 19 years and afi Woten Alfred 23 years awonum nyina se brekase wa posifo nsam awoboa ama hwehwemu ahodo akoso wa asemi hu amaba wani tiri hu de emoja no gusu a pram wo mo akoya ho sem kese ewo wasa duampon Asem for Hana na brema kwambe ati tu miedu kase po Asem Beba Dabi de wo Otec 1029 ni nyinata yetumi ade SC of French Voice akuno bobo ansebro no eduba bebo achidom son of the lion jataba sansona nana kwasi kwawo Facebook no ohwe yegu so bro man sebno ekotote ede eba wo asomfo no ba nu ye beje bre ekenkan ye kokko ba ko tuntum ba ko asonaba ohene kwabena boaten ewei menimia abrewamba Kofi Chumesi yen was e bru anya do yeso de dia akure de nka ye do na awia mi papa ba kon wo trade wuti ta dan ho sport Kofi ta dan ho trade ta dan ho ai wo fa yen chia wa wie pa papa wie jankrumpon enhira apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Plaxmox mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system no. Not Plasmox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quada will infuse you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kai kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair or woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic Otec 1029Fm. English, a free basic 1, Equasi Junior High School, near Banner Combined Store, or Nina English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover into a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's already, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students? Now, and look at dear, what tip one say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixture to 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixture enya dwuma ebe ye woni paduan mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pa fie ha. Share, we Hepa plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du mienu ka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Papa Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kratoya. Medofopa. Mepaucho. By Grace Hospital. Ewon sem kakrebi bisao. Da bay pa na ope brese. Ena dia menyario nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se dia mini pedua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se dia tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na BBC ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya ube hu wa Otec 1029 FM. Uni en kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na wan kra no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendia. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambo e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number. Bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kukuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana fra 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love it. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Bojimo Manuaya, Bigo Nami Philly, Colanana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Muguhura aye me na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na we dey okaso edibigi Otec 102.9 FM. Enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso
abawo enkoso enkankan ko mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwe bi pata ya kede na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba omo da Otec 1029Fm kan sha yi ni na asɛm kam bo wo mu nyina ho ban ebibia ye tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wa yi bi Otec ma wo nyinkire ne duma no ntumpɔn na ɔmo nso mfa abotre ɔdɔ nsɛm a ya na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne ya ne ya ne kyerɛ sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo nka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no mmra wɔn mu obi anim ase ne mmom yɛ kata yɛ na ya na ɔmo papa nka wɔn ho efiri saa abere do ɔhwiri kɔpem bra ɔde obiara bɛkɔ na ɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a ɔmo bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa obɛpie wɔ ne mu nyamo adum ni amen amen aja nyame nhyira o amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kyerɛ me nuanu ma mu ba ne se ukɔ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukɔ awale bisa na ye nyin kyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se obawe na ye wodia na se uhwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi nti wo mfi so bi kɔ awale a o misa nyakopɔn se woni nyakopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ se oba na awokɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ onkɔ hwehwɛ awere bla no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo nyakopɔn akyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da awurade ase yɛnso da ase akosi alare ɛde asɛm ɛna de waba na Krobea na bedwafoɔ ɛne na tiefoɔ nyinaa anim okay me sam ne tete ne ne tentene sɛ me ne ɔbaa bi ɛna ɛhyɛɛ ɛna yinsan baeɛ ɔbaa no tu aba me dɛm ama ne mehwɛ ama no woi meto abadin no wie no na sɛ Ghana mmerɛm no kora nye 2 years ɛsɛ kɔ school kɔ ya maame yɛma kora no kɔ school Ghana baeɛ a wɔsɛ akora ne nyɛ maba atemma ɛkɔ abusuafoɔ hɔ no wafa ne to ne metwa ntoro ne papa mo busa ne sɛ wo sɛ akora ne nyɛ ne ba ne yɛdɛ na wo no ne papa wɔyi ɔsɛ onim ne papa na ɔson daya na ɔnyɛmɛya ɔyɛ dai ɔson daya na ɔnyɛmɛya ɔno na ne papa akora ne yɛ Yesu Kristo second ana saa na ne papa ma busa no ɔni asama ɔbaka ana ne papa ma busa ne sɛ ɔnka ɔmpɛ san papa bi nka na ɔmumua no wantima nka me so me hia maba so me ba no kɔ school am sɛ ja ɔkyɛma ɔwɔ nim asamaka de bɛda ɔnim ɔba a wakɔ awade de nyɛ wo fa ne bɛka wasɛm nyinaa de ama wo ona okunu bɛbo wo no me pa chan wani mu nyinaa honhono yi me pa chan meni we sɛ bonkum no kasagu we me pa cho bonkum no honhono yi honhono yi ma ɛso da moja ɛna maso we sɛ ne so na de kyina moja firi mu ɛba ade wo bo wasum saa no Manchester wani so yi number efi me phone so e da ma ono no mpena no na stamina mo no ma assemble person ne mpena no enka enfa me ho tinam da hospital mu no ya wa ahoma bi wom pa cha we di enkwala amusu amade enka BC ne ho o hwehwe no encyclopedia kese ni ma wu kyese nkete pa no ye frɛ no enjankotan trip ewo wasoni mu ho ese no person otini free ho enti wo bo wasoni mu saa no na wason we problem abam me ba chan ene mu janso ada wani so o ye ne den na ma wa ba odua me ba cha odua nde wotabo kakle bia na ase niyem ahye no hwan yem ahye no me ba cha mekunu kakle bia na ase niyem ahye no kakle bia na ase niyem ahye no ana ose sori na ko jame
na me nkɔnkɔgye car ɛwɔ the next town yɛ kɔ na me ka kyɛn sɛ me hwɛ de wi a wo sitie na ɛnyɛ adeɛ bia na wo yɛ de wo kɔ akɔgye ɛna ɛnyɛ car bia nso na wo kɔ akɔgye deɛ wo hɔ nom na wo pɛ sɛ wo kan wo ntimi nkan ka fa kyerɛ me ɛna me kan sa kyɛ ɔsi bibie ni hɔ no no bisa me wodidi na me so me didi ɛna ɔsi nkɔ na me nkɔtɔ drink ma na me sɛ a adwuma ma nom drink saa ma ba fie nso a me nsa nso bɛ nom drink na ɔsi na yɛn ko fufuo bi hyɛ ha sɛ na me nkɔtɔ bi mo ɛna ɛkɔɔ nti ɔtɔ ya na ma me na me to na me didi ɛna ɔsi na me sɛ ade na ɔsi o nkɔmɔ wɔ hɔ no ma me pɛ sɛ me no yɛ de edi ɛna me so me ti o ɛna ɔsi sɛ wote sɛ me no ɔbaa bi akɔ akɔnyem a asɛm bɛ na ɔbɛyɛ de ɔbɛka na asɛ dɛ na abɛyɛ ukunu ni ebusa osase na obisa me sɛ nti obisa me sɛ na me sere ɛna me si ɛne ɔbaa kolo de ɛne nka wowu nka me amɛ so ɔbaa ne sa de na kɔ hospital ama doctor abɔ ne pane ama nyinsɛ na asɛ ana so ɔbaa ne nso ayɛ de ewu na me kan se ekyɛ na ɔsɛ ne me na ɔbaa bi nyem nti ɔkan no na me si nti ese pɛ sɛ menyɛ de ɔsɛ ɔbaa ne se wɔ ɔbaa adwuma mu hɔ no ɔbaa hɔ yɛ adwuma mu ɔbaa no adwuma mu hɔ no Otec 1029 so yi number free me phone so e da ma ono no mpena no na se menam ho no ma asem bela person ne mpena no enka emfa me ho tinam da hospital mu no one ge ni nyina ba hospital mu obehwe me ana ge ne ba na ge ne be ka kire me se me kunu soma no e ma ne koto okosua miensa e ma oto ensa kan ho e ma ne de koduma na afunso mu no makwa akobɔ medua why na e ka sa asem me pa so me kunu mpena no wo yare da hospital no ena wo kunu mpena no a oni wo kunu nyina ba hospital ho so wo behwe wo no e be ka kire wo se dean yare na me yare no me kunu nim hu bi adenti me pa cho me kunu so ka kire me se yare na me yare ona mama yare ba wono wan chile ena ga ni chire mu chire wo se ba na ga ni be chire mu se me kunu so mana ko to okosua miensa di asante kosi ana asa abrofo de me pa chen wan chire mu se asante de ana abrofo de to aso ba so ko to kusua miensa na oto nsa kan ho no de ma mikunu de ko duma na afunsuom na de ko bo mimidia o kan na ukunu gina ho de me pa cho o kan na mikunu ni ho no to aso na me maame e wo ho empna ne ka sa asem ne dia kire ho no o kan e kire me maame wasan so ka kire minuanom minuam penifo wasan so ka kire wo me maame ko ge no ho no enipa bi ye kobra ono be ma no ene de ne mpena ba yare sabia ho so o mehwe ne yere a wo yare be ma ni ho ena oba na wo no ye mpena no abefre wo yere no wo maame ene unuanom ge no ka kire me aka kire wo nso se wo kunu ena aye wo sa me ba cha na me maame ba na me bo na mane to asufri ho na me maame mo ko ge no e ho no mu ofie me maame ni me sisters mo ko ge no ho ofie na ge no san so kire mu the same thing e de kire me maame mo enti me kun so sorry a o se yare na wo yare no e ye mea e na o se o ko nsuo mu ho no me kun asem no o ko nsuo mu ho no ma nsuo no kran so ba be yi ne ho adi a kire no ma nsuo no twasakola nsuo no ko mu no me pa chan nsuo na be yi ne ho adi a kire ono be ma no a nsuo na ye den wo twasakola ni tinu wa yi ni tinu no ho nyina sakola ana mete wo kasa mu se nsuo ni shejalabia me pa chan ana me kunu ka kire me to ka ana mete wo kasa mu se nti so wo de ma ko nsuma wa ko bo mi dia se o be so wo kumia de o be so wo ye ohun bia no yo ho no se wa ye ni den nsu nti no odi nkosua ko nsuo mu akobo o se wa fa nachi na wo nso wa fa nachi ne ba cho da antam na me fa nachi that time na wo fa nachi ne ba cho da bi as say dia wa fa ne ba cho asemasi Asem Beba Dabi ana mete wo kasa mu se o se wa fa be ma ne nso achi me ba cho no oba wo ware de ne beba mo akofa be ma foforo me pa cho be ma na me kofa no na enye be ma foforo na me kofa no na e hon ba be ma no na me ne wo ho nom dada one ne wo ho dada sesei na me ne ho nom dada ansan ba be hu me kunu na won de onye be ma dada onye be ma foforo se wo ware a be ma bia waka akire bia ye foforo ma wo se wo ye wo s se wo nye wo s oye be ma foforo enti oba a wo te aware ase de ne ba ye e ma wo nso kofa wo x ne real e ba chan
baako pɛ mbawu dodoɔ sɛe ɔda sɔre ɛsɛ wɔnkae deɛ a ɛneɛ wawew paa deɛ nti na wofa wo kura akyi kyerɛ me mu na mentie mepatwɛde nti a ma mefa n'akyi no mekɔyɛ adwuma wɔ nkransan paame no mekɔyɛ adwuma no for 8 months 8 months no sɛ mekunu bɛsɛnde sika a ɔsɛnde akora no sukuu sika mɛmɛ deɛ nka ho ɛna na ɛhɔ no soso no mebusuani bie ni hɔ no adwuma mu hɔ no ma na mewɔ ɛna mefiri na mekɔ madamfo efie nti madamfo fie na mete a mefiri hɔ no ma na makɔ adwuma nti hɔ na mefrɛ boy no ex no mepatwɛ no nso te ampa me hɔ no nti mefrɛ no a na maka kyɛn sɛ bia mewɔ adwuma mendidiɛ na ɔde aduane abrɛ me wɔ adwuma now ex no ɛde aduane abrɛ wo now ex no no onim sɛ waware mepatwɛ no wonim ile jatabiribo Otec yeye enka wudin enawia yi oduma nkoma nyame enase enkamfo entontom ene yedema ude kronkron no adofo ne ade hye awia yi yema yenho aha enawia yi yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia ebre na wie du se yede Asem Beba Dabi dwumadie no babesom na dwumadi a yedie da biara da se yehia se ya asem krope de yeka yese yedusua de ebre kro na mwo ne yede kire yenho nso ade no nti na wie yi a yehia yi nokre moma yense yenho se ye ba besua de ebre kro na mwo ne ye ba be kire yenho nso ade ewo afidikasie yi so na dwumadi a yedie yi na wie yi a yehia yi ye live
ewo yen social media handles ne so awiei obeba Facebook ne so ana YouTube ne so enne dwumadi a ye die nyina demu live na wadaroma se wo join yen so a de obeye ene se wo be hye ma wunuanom enya adesuane ade kire dwumadi e bintie na wonya bi nso hwe ebrekro na mu na wie wadwenkyire bi a wo no wo de betum ewo yen comment section ho ama yen ye beje na yakan no kama wa fidikasie yi so ne de amawo na wie say ye Facebook ana YouTube a hwehwe Otec 1029 FM say ye Facebook ana YouTube a hwehwe Otec 102.9 FM now hwehwe na so huna wadama eya hye wadama eburu eya hye wo hye no eno beboa ma unuanom nso anya adesuane ade kire dwumadie bi atie na wone nso anya bi ahwe afi wadwenkyere a wo no obebam ewo comment section ho na wo de atomu ama yen ye beje na yakan no kama wa fidikasie yi so ne ye de amawo sa abre kro na emu onu se wo follow ya no follow won like ya no like eno beboa da biara da ye behia wa fidie yi so se no ebebo won kaye ama watumi anya akwanya na wawura bi na ye nyina yaka bomu asua de na ye nyina yaka bomu akere ye ho nso ade awie bi love radio for Spain yankopon hira won onye won kase no ntutu anamonsi ye kire se dwumadie yi onom taa yechi ene ye wogian radio for oba United Kingdom manimu a onom nso abade mu do a enya asem ketoa ye wo Patmak radio Yaw Abawa radio, Yaw Mansina FM, Yaw Brini radio, and Yaw Sahara radio. On we now UK micro nuemu, and ne one minute ye, more monitor yendo, ewo UK ninano, Yamamunina Frinshiapa, Yachiachi Amodamwase, say we a munsumutie, Afe Woba Kings radio, and in TV in Soso, Ewo Paris, France, which many more, and now we are them. Enso wo ho ye wo Dache Hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu ewie wonu nyina nso abiebiem ye adwumadie no etwagu sa wo ba ntentan ne so a Facebook ene YouTube ne nso so omanfo adinkan wa hadada de wonu mu adwenkyera ba ye bekan wa afidie yi so ama obi ate yenka mede de Krobea Nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakan nananie ena wiei Krobea jata mene wahia ewa afidie yi so munye nyina yenka mum na yensom ewiase yensom ebibiman yensom ebibiman nimu no na toye fam yensom omantiaseman Ghana na yensom asanteman emfa Otec 102.9 FM so awiei oba de achia me agietwa oba maha ya eja akra official panso afin commentary afese ni atinkwam ami piafo enanso efiada ene da foforo awiei so yasen hia bio ene ye ba besom eduru fiada emu nsem ne do so nanso se ye hwe ye hu ye kura ye ho a odi eduru ba bi esese edu ya kwa me wo ho na me wo pa nanso e da afro sa pepepe ne tie awiei yasen hia bio se ne fie ene mo sa basi ya na mo chirefo no so chiremafo no ni o ma titigu en ye se da asebo a no nipa da se ni hwe ne ho yie kire se sebe eduru fiada yete se o man Ghana no ewura ade foforo bi mu se ye betumi asi Ghana na ankasa mu a eye ne dwada ya san be wuram kire se weekends no emu nsam dɔɔso obi wo ho a oni obi bedinkra mi efiada yebehia chale yebehia Monday adwuma mu yedinkra ne yekɔ se ya empotamo ayete ebi anawo nso wo kɔ baabi se ya chale Monday yebehia se ya di se ya adwada bedru ne yesi nipa na ntumi enwura mu bi
ni nyina kasa kyerɛ onipa dasani sɛ obɛma wani ada ho na wahwɛ yie kyerɛ sɛ ahwɛ yie ɛne bɛɛma ɛna wia yɛ kan adɔfo ne adehyeɛ yɛse bɛɛma wote ase ɛwɔ asase so a ɛyɛ aware wadwuma ɛnneɔma bi wɔ wiase sɛ mehu sɛ kwabenane ɔde di agorɔ a yɛ na ɛyɛ meya wode amom yɛnhwɛ adeɛ bi onipa a ɔnni adwumayɛ ɔnante ɛwɔ mpaebɔbea enti wobɛhwɛ no na wɔnamu mpaebɔ waho adan a ɔpɛ adwuma enti aneɛ tɔnsuo kɔɔtwi kɔɔbrɛman ɛno na kwabenane kɔ akɔka ɛwɔ asɔre dan mu hɔ monhwɛ de yeo wɔbɛka sɔfo bɛbɔ mpayɛ akwankyerɛ hodo ɛsɛ fata se yɛde gu fam ne nyinaa de bɛgu fam de ama nipa no kwabenane bɛnya adwuma yɛ a wɔɔyɔ no sɛbesɛbe na adwuma mu mpanyimfoɔ wɔmfa wɔnyɛ hwee montie o mmara a yɛahyehyɛ wɔ adwuma no mu sɛ saa mmara wei ɛna bɔ adwuma ne ho ban no kwabenane wɔmfa nyɛ hwee bra no nso na wɔsi hɔ londu wei yɛ adwuma sika yɛni a ɛnum no ɔbɔ ɔde yɛ nakra kyesɛm sɛ yawo enti wɔde didim na adwuma no a ɔkɔbɔ ho mpayɛ kɔyɛ ho akwankyerɛ ɛho akɔnkyene ahodoɔ no na akɔ akɔhwere no montie krakye no ɛne wokɔ area hɔ deɛ yɛnim sɛ matwa adwuma na krakye no sua wobɛhwɛ no na wɔgyina gym na gym a wɔgyina no pressure pa hodoɔ a wɔbɔ ɛnade ahodoɔ a kwabenane wɔpagya na ne nyɔnko baako wɔno nso ani abere yɛ akrakye no ogu so a wɔno nso yɛ adwuma ogu so a wɔsua deɛ wogu so a wɔsua adwuma sɛ bɛyɛ a wɔno nso ne nsɛm ɛbɛyɛ yie na monhwɛ adeɛ bi papa panyini bi ɛna wakɔ akɔto so baako nie wɔn deɛ ɛyɛ ne muscles ɛna wɔbuild montie deɛ meka yi o wɔpagya nadeɛ ɔdi nadeɛ wakɔto ne so no ne yɛpae no nadeɛ ba wɔsɛ yes menie abɔdeɛ na wapagya ne matwei na wɔde kyerɛ ɔnna abɔ montie o na kwabenane baako ne deɛ n'ani abere yɛ a wɔyɛ deɛ sɛ wɔyɔ sɛ bɛyɛ a wobɛdi yie wɔno mmienu nyinaa na asi abrabɔ kwaa ne so o na yei na panyini bi kɔkɔto wɔno mu mmienu ɛne ɔbusa krakye yi a yɛfrɛ ne nadeɛ bɛyi ɛne wɔn deɛ wadi di nadeɛ yi wohwɛ ne matiri no a nyɛ asɛm ketewa abobɔ ato so yɛ a ɛmu adu paa deɛ yɛfrɛ ne nadeɛ bɛyi ɛne ɔpanyini akɔ akɔto ne so ɛne ɔse krakye na adeɛ wɔ yi a w'ani abere wo ho a da biara wohyɛ ha ɛyi woyɛ yi kwabenane adan na wonhwɛ wobɔtɔ mu nso mmom ɔse o wei no ɛma me gyina me naa so na wakɔto baako no ɔno nso ani abere no wɔse na adan na wo nso wonua yi pagya nadeɛ yi wonkɔ pagya bie ɔse o daabi wei no ɛbɛboa ama me bɔtɔ mu nso ayɛ du papa akɔkora o papa ni nim de ewo kuro di mu papa ni bie na no kan asɛm bi kyerɛ mmeranteɛ ni mie no ɛnkanka ne deɛ wɔpagya nadeɛ no wɔsɛ kwabenane yi wɔnadeɛ a wɔpagya ɛne wabɛti a ɛɛbobɔ wɔbɔdi a ɛgyinagyina so yi ɛnyɛ no na de sika bɛhyɛ wobɔtɔm o ɛnyɛ no na ɛbɛmu aduane adi o daasɛ boa a dwene wobɔtɔm ho enti wa ɛnɛ yi w'ani abere a wɔpagya nadeɛ nom ne adeɛ yi akyina wunua we ya oni si so no ono na wo kodi n'akyi no akɔbɔ ne ho ban de do be ya no no mom ye hwa de bi ekuro yi mu ye hunu saa ne oma we bi kwabre de wo ye no obi nka sɛ apomudin tiritiri mu nye ɛyɛ na mom sɛ wo ye saa de no a ɛmfa wani nto saa de ne so ye won krofo bebre a ɔde wani to saa de ne so adan a yɛde bɛyɛ langard adaya bodyguard ya ne yɛde yes the building ni bottom no ɔde wobɛyɛ ne bodyguard nso ampa wobɛdi the building ni bottom no akyi entiene adwuma a wobɛyɛ a ebetumi ama wo bottom a build no ɛno na kwamna ne ya aware no ware sa adwuma no ware sa adwuma no wokoyɛ yei nra yɛbɛfa a wokɔe si yakobo otuo yɛmpira o sabi adwuma funu
eduru se kantwe wona wabɔ abɔde aba no wabegyina no na pepa ebeba wiye so wanku bi se wampra bi a na obi aprawo enya saa enti onipa da sani yi build de se wo build a e build botto ni mu kane na de aka no ebeye mfaso de e de amawo owura ware wadwuma ware wadwuma se bro no e wo hɔ a enkokɔ enya ona de mpesa ka kire no ma bro no enyina yie ma bro no emfifi yie ma bro no embo yie twa bro no yie na tutu waburu se ukura waburu na wo ye ke ubohun kokɔ a ebeba wuti ye ya mponche kura bedi so enwan beba wo mu nyina ebepa bro ni biare build your pocket not your muscles ene Krobea masemu enie oba de achi ame akra Krobea semnie Monica sa ye na nyame ase na ye nchia wo na wagebre na o tie ye enyina akra wasem no asem a mu duru ewiase se ade kye na wo nkwa na ahoden wo mu ade to so mienu a ewo se oma wani ekoso pa eye wadwuma every se ebra nyankopon kra bo ade awie na waka kire be ma se wo mfifire mu na obedidi e kire se nyankopon no kra no wo se yenya adwuma ansa na yedidi ebra nyankopon to ma na ema Israel fo na no mo nam esre ne so no no ntongu dem na otogu abonten na mo asore ya akwosesa eno kire se wo se utu anamon ansa na we wonsa akwa no ana se obenya sikade atubutum ndi saa ne tie ewo ewiase ndi wiase de ma wadwuma ahunhia enkrofo bi fene o se wadwuma beseye de ene nka wo yirinya ho o pae no wadwuma beseye o se ene nka ma yirinya ho ndi mema se wadwuma sei na se ye hyehye mrama wa Krobea Asante kotoko se be ma adwuma sei ya na ne yire hyehye mrama no mra a wo senka na wo hyehye ma be oba no na nka odi so no ebe wiase ye no na wa hyehye ama wo be ma no mum na odi so ifiri se wuni adwuma ye ntisika eni obotom adwuma ho hia akura ene se obema mpodi oba ekochia ne maame se oba a me be wale ni a okoya na obusa na kwesi yaw na obeya ade ne be chia me oye adwuma be yi eno ena obebusa se wo ka se wonya adwuma bia osikosi eni adwen ho ye yaw oye tosom o se yaw eni adwen ho mienu on kan kira wo se yaw we de menko na emom obi a wonya adwuma de adwen ho mienu na wo ba mpo ne ebusa ne se yo akora na be ma no nso wo a wo ye be ma no eni o de be ka ne se akoso ya na ukunu no wo ye adwuma be wo nya adwuma si wo ya mama bragu every say ne ya be ma wo nya adwuma de hwan ena ebeje wo sa asewo hwan na ebeje wo sa akonta da bi kotobeku ma kotobe som de onbia empe ye ka we nyina ase ma wani mmere adwuma eye enti adwuma ekuta wo no de wanya no som ye bu adwuma no enkase adwuma we na katua sase ni se de wo nso so wanya no ensanse wanya nti no bu adwuma no yire wo ho ye adwuma na Nyankopon nam sawa so ehirawo mo medase eburu ene nanabu adu owo New York City ose akra ya Krobea Asante ene wiei ye mo ha chiachia we eburu Nyankopon hirawo onya wo kese na ontutu anamonsie na anu abedwafo mo hotese ye ho ye ebe na namfansi sawia ose akra Krobea ene MC atwema wabeja South chiane mame odasi eburu Francis Ajeman ene was good afternoon Krobea na Yaw Asante Ajeman Francis nie ene Belgium fo yenso yaba ahoma so akra Krobea ye tieu ena ye hwe wonso ewe afidie ne so ene Margarito wasi akra Krobea so ba moro marketa ye nyina ya bodem ena ye tie wate Nyankopon hirawo ogoro mensa manso asio nyunufo no wasi akra Krobea yenso ya beduru a ye na Awurade Nyankopon ya sese ne ye fiada asedanka ne din owusu sekere kunsu domi abrafo no won munsu die ena wasi akra Krobea ene fiada asedanka Awurade Nyankopon yenya ahia yi de ye nyina ye ka bom na ya ba besom Rashida Mohammed ena wasi hello good evening nana ya Krobea Asante wonu abedwafo mo hotesei Nyankopon ya dom ye ho de pa nana enafio ye ka kire say enjoy your weekends with peace and love and ne wo ba kejeti Afra Nan Plus Enterprise ye wa ha nana Krobea yenso ye tieu
ɛna yɛhwɛ wo nso ɛwɔ afidie no so okay nyankopɔn nhyira mo na ɔnyɛ mo akakraka na ontutu manamɔ enso emfansie enna kakra nie ababa wabi eba yanim ewo afidie iso update na semo a ode ba ye ene se one bema ena onom etie na one bema na setena mu no mamumienu ene one nawo won de oye akuapem ni na akuapem ni a woye no se ne ye nim se akuapem fo nso de ontumi nka se nyime pa ache wu mfrim abaya ichi de se ne adebuo de obu ade pa na ne maami akura ya wotete pa akire ho baabi ene wo kɔ ya krachi bi wafiri kumase ha anwoma so ene wakɔ tepa akura krachi be hu na wo se oba ben ne nam kwa so bei na ho ofa nyina dware ni oba benie oba papa bi oba kokko ho ye me fe se wo kan ne sa no adidie wura ga na dwenem asikyire wa hono de agu na dwenem e ma na dwenem nyina ye ne dedede oso oba me pew ne pew me wareo entimi entena montio wone na tena ampani ampa ye didim no wanyem no wose me pese me ne wonyem ti woma me wonyem krachi nyem ne wie ya eno ano no womfi no en wo ye fast se dabi mi asade Janet de mentena ho e ma sa de we metome tie ne fast en wo kokra nyinsen no wo kra de wie iti ne ba bi a krachi ya san frɛ no ye Janet fa chame na ene mentena wodi afiri kumase ya promase ho na wote no sa betena o ma mi akura na me me yaw ho ade muntie o krache na anka nkyere oba ne se waware wa mana busuafo nyina kasa bi wo go so data no se wo wone ne yiri na jai ya ma me kura kokko ne yadi kosi awowa eje mpata de ma age no enti ubetumi aware yenua no ono wo pa aware enti na dwena da en wone ababa wei ene krachi sa kabom o ma kabom awo mamu mienu omo wumienu ni wie ya afei de akwakodane asem oba wo se wagya no na ano atete ni wo haw ni abenedia krachi ndi ni namu no wakogya no obi ma so sebe ahokyere ne ku no eno asesa ne ma ede nkwada no aba kumase apromase ha kuntuna hwan asan aba ne nchi oba beduru ya be ma no emma nkwada no sika nansa otiase sesei wa wagya no na wagya ne nso a de sese yedwo adigya ba eno en wagya na si wona ne oba foforo a wakonya no enete enti ene ete saade a Asem Beba Dabi before masem nie monyemie na asem wedia momwa me na sesei me ne nkwada ne mie dukura no obi twoba ene ye hohoro nchansi mu ho ne ye adwuma ni wia na medem nkoskuto no atini bi na mde atwa hwahia na mede nkwada na tum enti be ma no me han dan emfama enkwada no kwa mpoku ene ye frɛ no mane hye bose obeba duru ho a wa ma edie na asie engine room na edase yenche tifo na ye mo makwa wanso mra Asem Beba Dabi so efie da bia sure ya ye no kre de ibidi san komo ni wie ye no again no kra de o ye ne se ba bia o ne nkola ne beda no ne sisi ade hia no ti o de on hide dan man because o hwe nkola ne dada ti ga se ne wa mana yitia enti ye mfre kwa mpoku ne mfa ntu nanim na ye frɛ no e de tu nanim ana wo kire se ba bia ono no wo sisi ane de adwuma de munye sika no ebi ni ho ba wo dan e wo ba bia o mate wo sunyan no ti won fa nkola ne mra na omra metena ho no ana se wo no be gye nkwala no na wo de o matena ho no na akire no omo ne abusuan na kwa akosia na de sese wo no edi wo ajapade no so no de bia ma na so okay ene wakasa yie na that very day no den na nkomo no ama so wone na abusuan no so oba ne mum ana ama enye no krese ne wo fa ne ka so ontumi nka hwe na oba ne mum ne betwa ye intro
nti ne wɔfa no wɔ hɔ nti yɛ pa yɛn frɛ wɔfa no ne yɛmusa no ho asɛm nti ɔkan na me sɛ okay sisi adeɛ ɛnyɛ wɔfa asɛm bi ɛdan na yɛpɛ baabi anema ne da no ɛnyɛ nti kwan bɛn so ɛne yɛbɛfa so a koraa no bɛnya baabi ada na wɔsɛ sɛ girl ne ka saa asɛm no a yɛ a na ɛyɛ ne ya nti wodeɛ sisi a no ɔmfa ne mmra ɔpɛ sɛ ɔbɛbɛgye nkwalaa no na ɔne ɔmɔkɔtena na girl no deɛ ɔmma bi a wate ase nti hɔ na meka sɛ baako so awo ɔhyɛ akyire na waware foforɔ ɛna ɔso da bi ɔnware no ɔma mpanyin kakra a ebi wɔ SS nti wɔn no kɔ adwuma a ɔmo nyinaa bɛkɔ school nti ɔmo bɛba na ɔmo aba ne sɛ ɔda bi ketewa ne deɛ ɔntumi nti panyin ne deɛ ɛwɔ ho kwan sɛ ɔtumi bɛfa ne ma ne kɔ school ba ketewa ne deɛ ɔbɛwɔ no hɔ ɔhɔ na akɔa ne bufuiɛ kwa mpoku bu afu ɔnti bi da ɛna me sɛ yɛde wokɔma mmara koraa no a ketewa ne deɛ wontumi nti no osa nti akwadaa a wote ne ho firi ne maame ho koraa su obɛsu nya asɛm ketewa nti deɛ nti na ɛsɛ sɛ akwadaa ketewa no wotumi bɛfa no mema hwɛ ɔbaa da na maware na matumi na mema bɛka na ware sɛm na me sɛ yɛkan deɛ sɛ nyɛ awadeɛ ayi su deɛ ɔbaa ne ɔba bɛnya baabi atena ɔba yiedie ɛne yɛhwehwɛ deɛ ama nti sɛ wo use it that way na mente aseɛ ɔmfa nkɔ na menkɔ dam na onim sɛ asɛm a wɔka na memekɔ tini because nea waka na yɛka onim sɛ adwene koraa bi ne me tirim na mayɛgyimi paa memepɛ ne yere ne nada ɔka deɛ mepɛ me yere ne nada ntina kata ho mekata ho kakra ma no mepɛ ne yere ne nada ntina memepɛ sɛ nkwalaa no yɛhan dan de ma ɔmo sɛ ne metumi ne ne yere nada na yɛgyimi ɛna yɛgu ha no mu a obi abusua asɛm yɛbaa na yɛn yɛte ha no mu a yɛka na yɛdi nkɔfoɔ yere nom that is the word that we use excuse my word saa word no use de maa me na ɔka na ma yɛdin because ɔbaa no nyɛ hwee ɛna me sɛ woba yie die kwan yɛbɛfa so ahwɛ wo ba wontumi nhwɛ wo ma a yɛboa ma watumi ahwɛ wo ma no sei na wɔka de akyerɛ na ɔsɛ apɛpɛ nkumi ɔno ne ka saa sɛbe mfrɛ ni ma asɛm no abɔ me dua sɛ ɛyɛ meme ma no sika mfa nhwɛ ne bada na meka saa nsuo no nyɛ me sei nti ɔka de ɔbɛka wie no nti ɔbɔ dua no wie no ɛna ɔyɛnde kɔɔ no na so mamfrɛ no biom good mewɔ hɔ ha bɛɛ 10 minutes ɛna mehu sɛ number bi frɛfrɛ ba na me expect call bi yɛka sɛ obi bɛfrɛ me nipa no ma me berɛ bi sɛ ɔbɛfrɛ me nti na menim number no nti mefrɛ nipa ne back nti mefrɛ a na ɔbɔ me din gyataba ɛna ɔsɛ wo nana ni na me sɛ me nana bɛ ɛna ɔsɛ kwa mpoku ɔfa ne me ɛna me sɛ kwa mpoku abobonua deɛ wabɔdua yi abobonua no ne ɔfa no na me sɛ na wonya me number wɔ ɛna ɔsɛ ɔno ɔbaa ne di nkɔmmɔ sɛ ɔmfa yɛ number ma yɛ no ɔmfa ma ɛme sɛ ne wɔfa ase no na me sɛ wɔfa ase bɛ na ɔsɛ kwa mpoku ɛna ade ama no na ɔne yɛ na me sɛ ɔno na abɔ yɛ dua no ɛna wɔn na ɔsɛ ɔte akonya so ɔyɛ nana ɔsom ɔbantema nti wɔte yɛ na yɛ ne tan nti ɔbɛsrɛ sɛ ɛmeɛ mfrɛ ɔbaa ne nyina so na yɛni nkɔmmɔ yɛwie a yɛnyi dua ne mfiri hɔ na me sɛ ɔna abɔ ne dua me woyi dua bɛyɛ yɛne ne ni dua da ne yɛ bi ha nti yɛntwɛn kakra ma na wɔtwe ntɔ so ne yɛnhwɛ deɛ dua no bɛnya no nti wodeɛ wɔnyi dua no nto nkyɛn ne yɛnhwɛ ne ba no ɛnhyehyɛ yɛn ne yɛnhwɛ adeɛ na ɔsrɛ yɛn ɔtie Otec wɔnim sɛ ne ɛsi di yɛn dwuma that very day na yɛdi nkɔmmɔ Tuesday no na ɔno no wɔ Kumase a na obiaa mmɔ no amanneɛ ɔka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ɔbaa bɛdi dwuma bi ɛwɔ Kumase ɔmbɛsom ɔwie a ɔbaa bɛduru a ɔbɛfrɛ no na ɔne ne bɛrima ne nyinaa ahyia na ɔmatena ɔma asɛm no so aka ɛmaka nti ɛyɛ ne dɛ koraa sɛ aba bɛduru ha no ne yɛaba mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmbɛnya wɔn mu asomdwie sɛ ɔmpɛ no a abusua no tena ase na ɔmpɛ no a agyapadeɛ no ɛwɔ hɔ no mu na ɔmahwɛ na ɔmakyɛ anaasɛ ɛbɛma mmara aba mu na ɔmakyɛ de ama no a ɛyɛ nokorɛ ɔntumi na wɔfa ase ne ntumi nka sɛ ɔma ne bi ana ɔbaa no na ɛyɛ hɔhoɔ nti sɛ sɛ wɔne ɔbaa no kasa ma n'akomatɔ ne yam ansa na deɛ ɔbɛka kyerɛ ne wɔfa ase ne ɔni tumi nti wɔyɛ dɛn nti
ɔsrɛ yɛn nyidua no ɛma ne nkɔ na msɛ okay ɔte akonya so ne yɛde ani die nso ma mpanifo yɛne yɛ nananom na ɛso nti yɛnim amammerɛ ne amaneɛ nti sɛ waka ne saa ɔno anhwɛ deɛ ɔbɛyɛ de asomdwe na ɔfrɛ no ɔfa ase ne gyina so sɛ ɔnane dua ɔdane no asɛm a wɔka ne sɛ nana asɛm kwampoko nana jataba hyɛ mabufuo na mebɔ ne dua nti bufa nkyɛ me na me sɛ wadwene ne fie anaa me use man sɛ wadwene ne fie wonnim nyansa ho wowɔ fa afrɛ o ɔkyerɛ wo sɛ ne yɛsi da ne dua sɛ ne yɛda ne dua wo asɛm aba na yɛabusa wɔ asɛm na wabɔ me dua no abufuo yɛhyɛ wo ne sɛ nti nana dua no andane nti yɛmfa nkɔmpanifo anim na yɛmfrɛ no hɔ na yɛntoa so mfiri hɔ ana na wɔfa no sɛ ɔndane dua no yie ansa na wɔkɔ fam abu nkotodwa apakyɛ asrɛ abobonua adane dua no kwampoku abobonua ɛdane dua no owie no na ne wɔfa ayi no ɔhene ne sa frɛ na busua panyi gyina so bi ana ɔmo de kyɛw pa ɛma Asem Beba Dabi for ne sɛ ɔmo srɛ ɔmo fa ase no deɛ ɔyɛ no ɛntwa yie ɔmo bɛsrɛ sɛ yɛmfa nkyɛ wɔ mo ne Nyankopɔn yɛ adom a adwoada wɔn ne mo fa ase no nyinaa abusua panyin no nana no ɛne ne wɔfa ɛne kwampoku no ɛne awura ne nyinaa ne yɛhyia wɔ ha na yɛahwɛ kwan yɛbɛfa so a asomdwe bɛba nti ɔkaeɛ na ɛsɛ okay yɛwɔ ha edwumadi a yɛdi no yɛwɔ ha fa asomdwe nti yɛbɛhwɛ wo mani nti nana wobisa me a sɛ ne koko sie daseɛ bro nipa ntie na nipa nhyɛ ne nso me afidie yi so on numerous occasions ɛna maka sɛ megye som biara di obiara ne ne gyidie obiara ne deɛ ɔpɛ so ɔyɔ na mmom wopɛ sɛ wodi gyidi hunu bi ɛde treke nipa adwene a ɛno na mempene ma wo yɛwɔ som ahodoɔ ɛwɔ mayi mu baako edi mu ɛne nananom som me maka ɛwɔ afidie yi so sɛ matena bosomfie da nti nioma bi wɔ hɔ no mo a sɛneɛ nioma bi tie no sɛbesɛbe sɛ mennim nkosi kura no a mennim eduru baabi mo nsantie yɛwɔ nipa binom ɛwɔ asase yi so a saa nkrɔfoɔ no yɛmmɔ wɔ ndua deɛ wɔtie mentie ne yie na wode wonim kɔmfoɔ bi a waben no onim de a sɛbesɛbe sɛbi akɔmfoɔ no nimdeɛ ne de bi akyi obi wɔ hɔ afa kura no ɔkɔnteteɛ ɔno ne nimdeɛ wɔ fam yɛwɔ deɛ ɔtoa so deɛ wawie deɛ wayɛ adwuma no akyɛ ɛna deɛ wakyɛ paa wahu sɛ deɛ teɛ no na wɔnkyerɛ wo mu yɛwɔ obi wɔ hɔ no mo a wo bɛbɔ ne dua wo a wo bɔ ne dua no edua no nya no na mmom wo a wo bɔ ne dua no wo ne dua no bɛsɛ nya wo muntie saa deɛ wei kraje kwa mpoku wei ni tie ye kyerɛ sɛ wo deɛ mumbu sɛ jataba ne reaction a me ye kyerɛ no ɔbɛka saa asɛm ne de kyerɛ me mumbu sa no wo deɛ mumbu sa no wa wonim jataba number do frɛ ne busa no sɛbesɛbe yɛwɔ obiaa ne baabi a ne tifiri ɛno yɛ baako ɛna sɛ obi ni obi namo a nipa ne ngosra se ɛne nipa ne hyɛ enti wontumi nyɛ bibi bɔne mfentia sɛ nipa no ɛma saa ngosra ne nyaa no da muntie enti kwampoku wei na wasɛm yɛ memɔbɔ na wasɛm ɛyɛ mawerɛho kyerɛ sɛ owura nka bɛwu yes enka you shall surely die because of saudi abo wenti muntie yibibi ato nkyɛn sɛ amanfo nsɛm aba yanim ne yɛde akɔ nananom anim no da yɛde duabɔ asɛm bɛkɔ nananom anim bia no nananom dane dua saa dane yɛnyɛ ho dane gu wa wode asɛm bɔne ɛba yɛ so dane gu wa wo so muntie o enti odwene saa nkrɔfoɔ wei ho bɔne bra nipa no pɛ so ɔyɛ wo papa wogiri sɛ ɛkɔ wa wo so enti mu a masɛm ano na sɛbe obi frɛw onim baabi a nipa ni firi wase wano onim baabi sɛne nipa ne teɛ na ufiti prɛko pɛ di nipa atem ufiti prɛko pɛ kansɛm a
ennie nsese yeka e de kire sa nkofo mu hwe yi kire se onam a kura wanum nye obia ne yeka setia no nye obia ne yeka no me ahyenso bi e de to ne so wan hwe ya abenya asem wan hwe ya wa na obewu onipa da sani kura hu na kura wanum na hwe hu ye kire se wano ebetumi amwanya asem wano betumi akun wano ebetumi akun a enti ye kura wano mu kwampoku we niti ene ye ene ne nana okofre no ma nana ndi dwatoa eba ye kwame nka wufunu ene wabusua befa enka yeyi nso enche kire se enka enche ka bibi besi ebe ye nsankyerene ama wahunu nyankopon na nimunyam eto de bi ese the tumi of nyankopon manifest emanipa bi ehunu se tumi wo wiase memfa ne oma bi ni agro wa asase we so na ade di agro bediu maame akwaba eno ya eja o hote say nyankopon na dum eye de nyankopon yase ye fra o say mawura ye fra me Veronica danso a maame Vero ufri he na bae me free be kwai ehwe na mabetena kumase afrancho mronko na metie afrancho bronko pacha ho no abetena sa yadru bronko de former assemblyman onimonyamfo sa akode ado sa akode ado sak a very good afternoon to you. Oye former assembly member for Bronco. Papa we be assemblyman with Bronco wabo adwuma o. Oye very fearless leader. He's a fearless leader. Honorable Adosa Akode. Mi wogidie se assemblyman for fra won so aba. Obe emulate English for the omo brofo. Or see you emulate same. Onso de akukudro anything ye. Onso de be ye wadwuma. Te se de Adosa Akode be ye do. Okay. Asante bekwai ahirene ena Veronica dansoa obai free na kumasi Bronco ena sisi a wabetra maame Vero awiei asem ede waba manim ha no entu nsimfini hyase kiremimu nam ne metiefo no mabedwafo gina ante ase yi de na de waba medamase ebede nyankopon so ase ami se mama mekwanya e wa fidie so se me meka masem ane se me free me krom na me ba kuma se me dipa me ba ya enam ne so ma me ba kwa no ne me nchen no dipa enti achire no ana ofre me ono ana frɛ me no se mama pa na me di na amoa me te me pese me besua adwuma te me kura me bu na bem na me se afia wanyina o se mama manyine kura mesua na me se ne sa na te dia bra enti no wakra no bai to bai am ne ya toto ne se me bua no e ma okota afidie te me frɛ ni nua ba ko e frɛ ne Vic ani ko jano krom no okota ne fidie enti e bai no na me dwene ho ana me se da bi me so me nibi enti me ma won kwa chirichiri se kosua adwuma no mpese mpe elia heya na ma osua adwuma na ukoba won fa kai wo ba jade ye medie no na wadibi akurati ase na me sa sere obi foforo na onim obi no ko jam na mde no ko tro adwuma na nkakran akraja wo kwana obi dia o se mama me obi oni bia na mama ni bi na nkakran aka wo shem enti kasa no nyamo be sabusumi nsia de na kora no wadi no ho enti efiri ho kon ewa adwuma ni mu enti efiri ho kon na fe me bai wa ne ho basa enti dako ana me se afia na wo nkwa adwuma na nsem hu se wo nkwe o yale ana o se menyale ana me se na ade na ya wuti fie wa ye bibi wa adwuma ni mu ana enso o se debi ana me jai ne kakra tedi be week na me se abusa no afi na ase ni bu afu kakra na me se adwuman wanyini ntina me din ka ka kire won hweso na sua na usua wa na be yeden ebe boa wo afi me bayi ma me kwa akro se adwuman me hode onko biem onko adwuma na me na kotum onko biem eh enti eye na me se
Ti me ko bo ma me na odi manim na manne. No se me kura madam na frɛ me. Na me se me ba wona wo abai. Na me se maka Lydia was won ko bi mu. Ana ma me frɛ wo. O frɛ ase nye bibia kwa na wonye de. Onko. Ana ma me yɛ se me de me nyae wo kakra. Ni enhwade. Ene yetetena. Nti ewo ma ba sabusumi mienu. Dako me ko ekwan ho ba ya. Na wafa na fidie na apepa ho kama esi ho. Na me se na fidie no de kwa wase wo de kwa ba bi foforo. Akosua adwuma na me se na nyawo na ase wunye madam ne hweye no na nka wunye bibia nka nti ko betimi afiri ho sa wo ko ba bi foforo akosua adwuma no wa mfemi na otam afidie no ode ne tikata aso no okyekere ho na otam afidie na ode koye enti wo koye no na me se akobọ maame na mane na maame ne se ya jane se wono anya ne ba bi no kwa na me se me ka obesa de beto me so no eno na ha me no me nsa nya sika bia e man so mfa nkotua ho eniema eniti na maame na maame ne se jane no wonni ne sika wade kwa ya anka wonko enti woni okọ no aba no start adwuma no ene da bia no okọ no sa kopempam ntale a eho fo nso wo mu ade ama no kopempam no de ko enti ewo ma fedie ebe se bosumi mienu e kom yensa de na wo ye ho ti efiri wo okọ no okwa o mefie bi enti ahin so na me wan me frɛ ne phone so me frɛ na wase wo de meba watu afiri fie a wo ne timu no wo mabiem na me frɛ ne phone so wase meba enti no ka so beba no wa ma eche na ne nua ba akon so o we krom ho ono so wo no se wo ba me ho aba betena ma hwɛ no to oba ye na me ka che no se wo di gya no wa frɛ no na me se me pese me hu ba bi kura wote so me frɛ na o me fa me nyeden enko ene nti na mani abre ne fi se bibi ko sisiesie ya e besa de brem na yeden ama me enti me kan san wa so de atwen sani nua na frɛ no so ma me no baaye enti o baaye na obi adan ko be si de niema ti na ne niema bi we ho na won de woko enti o baaye na me se ahefa ana wakwa akotena ho na obeka se be ma bi na ebo anon se obema na asua adwuma no wakosia bema bi so obeboa no nti na oyi na firi ho a wode ne kwanam se afia wa anya ade ama me na obi so obeboa wa sane wo ahun se me ni bia na me so me nka nche se me ntimi hwe te me mpene me ka kire me baya nim se on fa bema ne mra me nka nche se me mpene ma ne hwe me amehwe ma de me bayi ni me ka kire no wa mfi me ama me frɛ ni nua no biem na me se ka kire lady amami se nipa kro na o ye me san mempe ebe wi ase me kwa kofa nsem bebre abele me enti on kan che be ma ne se omra me ma ne hwɛ no me amehwɛ ma de na kasa nyam wo kan se obekwa kra wo na akosua se ya na me ka che se me ma ne nkwa kra wo afi na obefrɛ ma me sika me nya bi na ma ma wa anko akra o ye ma me mo wo ho eso me ma fa o ha bi enkoto wo mo so eni ta ma ne tena anam di no be wura mu Asem Beba Dabi ena ya kan wa mu ya nam se wo mu ya de ne fa be ma ne bra na me hu nipa kro se we na me ni obi ada me kan den a me be ko wa ma bi be ma na me bi che se wa se me be ya adwene kura ma me kura me gi me ti wa me ho kura popo ene watutu akotena be ma ko ne so ene wo ma kwa afe me ho hoda ko be ko kwa ho ba ya me be na atifi wa be fi ena me se are ne de wa nkwa adwuma o se me yale ana ho na me busa ansa na wo yale a ba bia wote ho tena wai na ba ma ne hwe we na ha ya wo ba de yale no ba de wa ha wa nkasa no adama de achi ti ade achi yem sa akwa kwa ba na me se na wo da ho da me ka cho se so de na fa wo yade ne yeden ekọ fa ko ba bia wo di free ba yeah we mu ya me no sa adama de achi dade achi na me ka che ne se sabi o me ni ahoden me ba ha se nso na me ni bi me be sere obi fie ana me betena ye ntimi ma ba ma me ni no enkwanye mo ma amfa meto me so e wo fie ana papa ne ba wasanya den abetu me no wahu se wanyem wa so me busa na che no ka kire me se onyem ana me bufu ye enti ma me ye se me yi ni niam nyina ye den atoto agu ama no no de akoba ma no enti ho no no aka se ofre be ma na ma me
ɛna ɔfrɛ bra na me se me deɛ maasa me kan so ɔmfa ne nneɛma no mmerɛ wo hɔ fi sɛ moamfa bu wo bɛma no amfa bu kokora anye den ama me na makɔbɔ ne papa mpa ma ne fi sɛ me magya ware ntia me ne me kunu ne nam na wo wafa me ba edina kosi anyam no wie wasa pam ne sɛ wo mra me ha dabre ni ha enti wo mefa na ade enko enti ɛhɔ no ɛna ɔse ɔpa me kyɛw na wapira be man na ɛpa wo kyɛw ha wɔse ɔpa me kyɛw na wapira enti na mo no nko aba na ɔpɛ sɛ wo ba na wono wo ba na wo bɛka kyerɛ me ɛna me se ne wo ma ne mra ho ɛwɔ phone so na se ne ma ne mra ho ne du tama wo ho aba wa wo ba na ne naba ɛna ɔse ante mesrɛ wo deɛ ma ne ntena hɔ na mɛba enti di 3 days biom ɛna bɛɛ ma ne ɛhyɛ me sɛ anwummerɛ wo bɛba te me kɔ aho ba na me bɛtena ase twɛn na ne anwummerɛ kɔbɔ bɛɛ 3 mu hɔ na ɔbaae enti ɔbaae na mebusa ne kwan so wɔka wie na asɛm wɔka ne sɛ wɔno ana wɔyi akora ne fra adwuma na mese hwɛ akora na wɔyi na fra adwuma no na wode na kɔto baabi fo me nsrɛ wo mensrɛ enti sɛ wayi timi de wa oboso ayi me ba no afiri mu a ɛkɔ baabi foforo a na sɛ wasa akwanyem ne de a mempasɛm mempane to fa ne kɔ wo wi a wa to ane so kɔpem sɛ akora no kɔ so adwuma sɛ mfie enum o sɛ mfie nan o wo besua ba me na sua wie ansa na me ne wo asɛm ayɛ den ayɛ kama na sa anya saade a mempene ho ana so ante me pa akyɛw o mɛyɛ na Lydia mempene a anka menyɛ den memfa no enkoyi ni mfra adwuma mfa ne nkɔ baabi foforo na hɔ na no hɔ me hwɛ a ɛmmoa no ntina me yi ne firi hɔ na me se nya ne mmoa o na mmom wa ma busuani bi ante ase a wa wode wo pɛ akɔyi no ɛhɔ no na me nte ase sɛ bedu brebe na wo bɛka biribi a me mpene so ma wo saa ɛna ɛka wa hɔ ye na wo ma na kɔ wo ye nti me yɛ me de me ma ne ntena me nkyɛn to wɔmfa na ade nkɔ wɔte ase na wɔde ne kɔɛ nti akyire no me hu sɛ wɔkɔ ha dan na ama me bɛyɛ wɔn na ntena dan na ɔwɔ nu ɛdan a ɔno bɛɛma no no ɔtimu no wansa ne na ntena hɔ bi wɔkɔ ha dan ɛma wo ba no ɛma me ba ɛna ɔno bɛɛma ne nso te baabi foforo wanyem na wie to aso enti me de me te no me nso me mfa ho bi sɛ me wo na wo hwɛ no enti edu sɛ wɔwɔ no ama wo no me hɔ wɔwɔ no ɛhɔ a to owie na bɛɛma na afa phone sɛ wɔsrɛ me wo kosku a onya obia nhwɛ no nti ɔma na ba me hɔ to ɔpa me kyɛ ma ne mra na hwɛ me sɛ awo de anya de bɔne ma ne mra sɛ de wa na ɔde usika ba na me hwɛ no te me wie na me no aduane ma na ne ho kyina na ɔsa abɛfo ade na wato adwuma ne so na me kan sa enti ɛhɔ no ani ada na wo mi in hospital free ano hɔ na ɔde ne ba na me gye no agya wo de obi bia ba na ya hwɛ no no akora ne de no akora ne nyine onya ba bo so me nan ɛna ade wo papa ɛne wɔ nafo ba mi nsamba ai sɛ mo beto akora ne din ɛna oba na me ka kyerɛ papa ne sɛ me de wayɛ ne nti me ma o me busuani bia ma ne afi sɛ akora no wɔ adwuma mu nti we ayɛ fa ho ɛwɔ nkyɛn me ma obi ama ne nti we no nkyɛn na wɔka no sɛ wɔ beto akora ne din me nso me di ma akora ne din kam nti to ne din na ɔto ne din to owi am ka kyerɛ papa ne sɛ yɛ ne ba no de a adwuma na akora ne sua na wasa no na ɔma ne te nkyɛn no wa wo wi akora ne nya 1 year ɔma me ba ne kɔhyɛm me ma ne 1 year pɛ ɔma akora ne kɔhyɛm ana papa ne te ase no ɔse o ne ba ne akora ne na kasa nti akora ne nya 1 year ɔbɛma na kɔ school na wahyɛhyɛ ayɛ adwuma no nti akora ne nya 1 year efiri wɔ kɔ no ana ɔde ne bae to ɔde ne bae no na me bɛɛ kora pɛ sɛ nka me gye no ana me sɛ ɔma bɛɛma na afa na ade nkɔto school na ɔnhwɛ na ade na ɔmfa ne nsa nkɔto adwuma ɛne wasa ayɛ ne nyinaa sɛ wokɔ yɛ gye wusko yɛ do ne me nim fi sɛ ɔhyɛ wo nsa na wokɔ adwuma mu nso 1 year maayo me wɔ hɔ abɛ sabosumi mienu a ɛkɔ miɛnsen me tɔn ma ade na menya akɔ yɛ masia asɛm a wɔka ne sɛ de ɔno ɔba na wɔ no ɔbɛba me hɔ enti phone no so no sɛ de osika no na sɛ abufuo wo ɛma me busa ne sɛ ara mo ko ana wɔse anti me ba na de Lydia yɛ ne de wo de mɛba ɛhɔ ano ka te phone enti me yɛ na me se ne me nkɔ ba bia na me tena fia twɛn wɔn ma wo bɛbɛ obɛsɛ no num no mo mai
ɛna mesɔre sɛ mekɔ baabi a metɔn maade enti mekɔ na mesanya akɔ na mesan mechi na mebae ɛna mebae no ɔne ne papa ɛne ne namfo no ɛnan nti ɔno ɔka ho nsia ɛna ɔmo bae me nso me ne me bɛyi nko a menim sɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ bi mpo ɛna ɔmo de ba enti ɔmo bɔ mama ne awie no na me nso me bɔ mama ne ɛna me busa ne sɛ na asɛm ne tintin ne tietia ne sɛn ne kura ne sɛn asɛm ɔka ne sɛn an me ba ne deɛ ɔne na wie ɔne na ayɛ dɛn awie ɔne ɔba lidi ayɛ dɛn awie wɔn wa ne biem ɔde ma adeɛ ebele me no abɛgye obi afiri hɔ ɛna me busa ne sɛ asɛm na wɔka na mente ɔnsan kan biem ma mentie wɔsen a me se lady a mentimi nwa ne biem me de ne ba na me se ne ɛyɛ me nko ane akɔlɛ me nyintom enti ɔne ne papa ɛne ne nkɔfo ne ban no ɔmo nsɔre nkɔ no ɔmo nkɔ da no mo nwene asɛm ne ho yansa no mo de aba na me so nkɔbɔ ma busuafo amane ɛna gya ɔmo sɔre kɔɛ enti ɔmo kɔɛ no na me fra akɔlɛ yi papa no no so na di nkai akɔ wate ama me di nkai akɔ akaka mu nsema enti ɔgye tum sɛ ampa sɛ yɛ ma na ɔno ane hwɛ no nti yɛn frɛ no yɛ pɛ sɛ ɔhwɛ akɔla ne wie ansana yɛne ne wɔ ho asɛm ka yɛne aka na ɔbɛyɛ ne ho adeɛ na ɔgye tum nti ɔmo kɔ na me frɛ no ɛna ɔyɛ sɛ ne mempɛ panimu bi wɔ hɔ na ɔbɛba ne asa afrɛ no ebi ana wɔkɔda yɛ no bi ana ate asan nti ɔbɛba me aka na me sa pɛ panimu bi na me frɛ nti ɔno de ɔmo kura sɔre kɔɛ no obi amfrɛ me biam sɛ bi a ebi ada bɛ ne ebɛhyia anasese na me a me frɛ no sɛ ma aka kyerɛ obi nti ɔmo mmra na asɛm na ɔmo de baayɛ no yɛnhwɛ ne yɛnsiesie enti ɔmo baayɛ no ne yɛtena aseɛ nti papa na me de kɔto n'anim na obisa oyi amanneɛ na obisa ne kunu nso amanneɛ odi ka bisa ne kunu owie na ɔma we sɛ nso to aso me bɛli di ato aso enti ɔka wie na papa ne sɛ we asɛm na ɔde baayɛ no eni agyina so no ɔde agya akɔlɛ abra wakɔyi na firi adwuma mu a wɔhwɛ no enti wɔn pasɛ mpapa nka wɔ sɛ oni asɛm me ka gya no agya no ɛna me bufu hɔ na me se hwɛ enti ne papa ne maame nyinaa beebi asɛm wɔn ka ne sɛ ne ba no wɔn ne da ne gyem ɛna ɛhyehyɛ no nti so ɔsɛ wɔn nwale akɔra no wɔn de wɔn fo ano so nti me baabi a mepɛ bi ha memfɛ nkɔ ha akɔto kɔ a mede bɛkɔ a memfɛ nkɔ na wɔn bɛba ɛna me sesa wɔn nso nti ɛhɔ yɛ dede ama papa no koraa ɛkɔyi snap ɛbɛsi hɔ sɛ saa asɛm na mo ka kyerɛ akɔra no di a ɛna me yi snap si wakyerɛ mo sɛ mɛma de asɛm na kɔ ahemfie ɛna me de me ti kɔ dae na me wɔ hɔ anti ahemfie no me ma amfa ma adwene anye den ankɔ hɔ na me se mɛpɛ baabi foforo a me de mɛkɔ enti me wɔ hɔ na me ka sɛ sɛ nso yɛne na wɔ hɔ me ɔmo de me ayɛ ba ɛde me ayɛ nua ɛnam wɔn so kora ɛna ma me nya baabi yɛ den ɛtena yɛ enti on sɛ wɔ hɔ no wadan me busuani kora wɔnyɛ me saa we nyina akyi na me nkɔbɔ na mane o fi sɛ na me nim sɛ saa na ɔbɛyɛ ɛna me kɔbɔ ansa na me kɔbɔ na mane ti me kɔbɔ na mane kɔ no kora bisa me nsɛm bebree ɛna me so na me nim sɛ sɛ ɔbɛyɛ saa ɛne nti na sɛ na me mpɛ sɛ kɔ akyi nti na me nim me bɛyi nko a na ɛkɔ ti ne papa na bɛka yɛ ho ɛne ɛkɔ yɛ so a sɛ ɔsɛ deɛ wɔyɛ a na wɔka enti me deɛ magyina so ane sɛ mente aseɛ sɛ mede me ba kɔto adwuma me ma na so adwuma sɛ sɛ ɔne ne woyɛ ɛkɔ mfie nan ka sɛ bio me ni bi kɔ ankama wia ma hwɛ ma de awie enti sɛ wa sɛ me ba life de a me mpere so sɛ ɔno wanya adwuma na me ba ne metene fie na me yɛ dɛn na ma hwɛ no me ni ba bia nso de kɔ ana me ka kyerɛ da sɛ o megya me na me fa mela ha na mo ni ma asɛm ma me sesei ɔba veru die paa ne hia wo ade hia me ne sɛ akora no obɛhwɛ no wagya no kora na obɛtwa bosumi sika ma no sɛ bosumi bia sɛ na mede ma fie on fɛnsu adwuma no na abankra ta so na yatwera to ne ba ne de ɔno na awo no wɔnhwɛ na ɛyɛ ɔno ne lie enti me ba na wɔsɛ no ano na mani abre fi sɛ yɛn ni bi nyame na hwɛ yɛn ti sɛ wɔbɛsɛ no de a ɔno bɛhwɛ no kɔpem sɛ mfie na akwa na ɔhwɛ na ano nti na ma me de ba okay atiefo maada nso a
ɛna awia yi ɔwɔ yanim ha yi sante bɛ kwaifo ɛyɛ mode hye danso na aba yanim ha ɛsɛ deɛ afrantwu bronko ɛhɔ ɛna wabɔ ne sese a wɔteɛ na krachia wo de wo ba akɔto adwuma mu wɔde ne pɛ ayi wo ba afiri adwuma nim de akɔto adwuma foforɔ so obetumi ahwɛ nti no oyi ni free baabi a wo de ne kɔto ye no ɛna kɔto baabi foforɔ na wɔde wo ba akɔtena na wanyem wo ba ɛne na wo na wo kase ɔde wo ba ebrɛw gye wo ba na n'adwuma mmɔ no saa krache no ɔno wɔte hen ɔno wɔte munkom hɔ ana me asɛ yɛnya nka ho asɛm ntimi ne fie ɔde menim unnim baabi a wɔte menim baabi a wɔte ne fie ankasa de menim na ɔkyerɛ deɛ wɔ munkom hɔ aha ɔkyerɛ deɛ wɔ ɔkyerɛ deɛ wɔ munkom hɔ a bronkom school bɛn no ha aban school na ɛwɔ bronkom aban school na ɛwɔ bronkom no ɛhɔ na me deɛ wɔde ne bɛkyɛ ame a wɔka sɛ hɔ na ɔkyerɛ deɛ ɔso ɔkyerɛ deɛ wɔ bronkom die JHS your friend is a krachi no teacher ni media oba obondin so de Mr Daniel me de minim no no your friend Daniel dey Daniel Opoku Boahen montwere ngun krata mame Daniel Opoku Boahen ofiri hin na be kira de obronko enche ne maame mo wasantase ti sese wati bronko ho oti bronko ekira de wo bronko DAJHS Daniel Opoku Boahen yeah papa teacher what's that subject be science teacher pa na ofo ba nyem ne ntem sa no Dabi yenya ne sa science de okọ tobo what the doctors know how on be provided the penny na wo ba science mu a media English na mkyereye English and tree and am kyereye enti the ba English ya ma ben no sociology English ne de me mfa ni agro na mom e ba science mu a ye wo method bia ye de prevention of pregnancy eno no e ya akokodrofo yen akokodrofo na eye obunye du a untumi nye eja kwa mi say untumi nye don't try oba de achia me untumi nye e ma ne try be me du anadwo ono kwa na nte kwa say untumi nye na anu say bisia no affordability side ho untumi nye sa eyi no ye friend no in science term na da me bo kira okra mbo say Dabi Quatus interruptus. It is in the science. Enti wa we science teacher pa na unim sa interruptus asem ya ye kan. Na sebe wa fa abaya asem wo ho na just 1 year pe wo de akwanyem ge no sa na besini maame so. Sa na ye no. Upon this interruptus method nyina wonim ye tofe de ne hono no hya ho a enye de enti interruptus yi wo hoi onya kokodrufo senka ne buadua enko betumi ero akokodrufo na yo bisa jataba okura untumi nye die edi yen Reverend Dr. Kankam Buadu Nana Yaw Asante Krobea Rev akwabe bro Emaba yeah o boy tearful eduma da si bro Dr. Abese Nana Asante Yaw na what to say Nyankopon de yankwa chae na so Nyankopon ya da roma me nso me ho den anuanom empanyimfo a mabɔ won din akyerɛ mo enne wie yi efri Faith Homeopathic Clinic eno ne asoyeya se wo ba santimam ene Ghana maimu a ye kase ode enuro nketenkete ebodwuma no na se obehwe mprempren adanse a enuro nketenkete no ewo ho a utumi hu se enuro na enuro na de san ya mefe ewo won ho ene se omfiti preko pemfa duro nkan onipadua no
yadeɛ bɛn na abamuo kwan bɛn na saa yadeɛ ne faa so bae ɔmo benunu ahwehwɛ saa deɛ no me se me ankasa me nana baako wɔsom wɔ fikasie mu nana frɛ me nana Krobea sɛ wo nkrɔfoɔ no a wo ne wɔn mu di dwuma no nkrɔfoɔ no wɔ nipa ho adagye wo deɛ meba me se nana metwɛn ɛna ma bɛgyina parking lot wa metwɛn akora ba beduru ya nansɛn no anya na ase tai ne na ase ataatai wo se hwɛ me na yase ɛna atwetwie na m se secret ne say wo se oba ye no munya abotre hwehwe nipadua ne mu na mo de ne to nwuro nketenkete ne so na m se that's it saa no om ye o madwuma enti ene rev maba yanim wadama fa ye hyase medasi nana Asante Krobea meda no abadwafo no mpanifo nyirase otiefo no ahwefo wa chichi ne bencheye da monya mazi sama madwuma dia number 1 na da bia mutie na ahana nimdie no wo aha ana isuade da bia brabo musem na me ba ya metodi ma me ne kase mo ma sua bibi wo asisi a ma me ne se ono de ne ba o hwe no a obefa na nyem no ama kwana brabo ase no na o hwe se obesan ya behwe na ma na toa so asua na dwuma botaya no no wo ma ne ba no so abefa na on de o masa botaya ne nsei wo ba na on na be wo ne de no ye wo nso wase de on say a biblical principle onim say onana wan hwe onana ye mu atan wo ho ati say ba wa wo ne de obebu no ho akonta kire nyame sure onana de o mu no ono so wo maame on so na wo fo so bebu no ho akonta sure ti maame no ama ye hu the difference between obligations and support good so enti no na ni abre enti abrante no hwe yi na wanye no na oba na ni abre ye ni yenye no David ubenya asam enti no sa abrante no wotia onye na sede science na wo kire no yanka sefa koye adwuma wo bi ba ya ase enuti no ye de sefata sure se bema wa hyenyin se ne ye de sefata na onimumra nyam na bi nka wa namfo ne wonu ma teacherfo nyina yeah me se teacherfo din wa ha oh esrewa na ye koye nim nana onim se sei ewiase nyina si yi ni pensie bia e benya ba ko a o prea peba onya oh yi ni pensie bia obi anya bia odin se hunu no beso behwe no oh si ewiase nya yi ni pensie bia benya ba ko a o pre so benya ba ni menya ba so onya oh so ewiase ni parure ko 9 billion it is a ratio near 1:6 you can calculate and see sure the amount of money and for spend on IVF. Yes. And no be to billions of cedis. Said the baby obenya surrogate. Like ye check on only ni kunu hunsu ya fertilize. Ni ya pe womb. Ye funa ye na akra. Ama ade na nyini. Ye wo ya kwaje ade. Ye tua ne ka billions. Wow. Wo ya de beto wo yam no, umpie unkoma bia. Because ya de pe bi hye wo mu. Hwe didie mabɔ ho ban saa owu sekim ne atemska pudune de gya okwan ko na ya gye ba umma ba yinhia woda eno nya hweda business done na sa be ma ni gugu so even the gugu so bia and the gugu eno no yes between doctor no any say nipa no o be ma no koye ma wo hu e dine tena baby sometimes it didn't betena mo couples ne nchen de but don't try nguguso ko try nguguso ne say a wow no aboka na adwhwemu be pia mie so ko guguso na ode ase no ankofu bia nya bia obi ho a onimu se e bi kura oware a onwo badawo ne bob be wi ni wi ase an wa wo no outside marriage no enti ida so oba no be ware no na nato aso so nim so ware no dia akora no yemfa ni agro hwe ne yie ne bi nka ma me na ne wo ye no because be kwa koye wedding awie na unya ba kofu be bra wedding omunya ba asofo okuku dam ne shira so ye bibia but ho ye den ama omo de nya me pe no yo yeah de nya me pe no ye enye watopa no ne ma wo ye uni watopa ho chen preko oti ase enso so we kura na wo se wo mpe no nya me ama ba pie mu dia suenyansa dwene ne hu se nya me wo botaye na wan hwe ye na se wo ba na ye cheche onyo be mu se de ka nipa bi popa dia pe ba
na obi anya bi ofo say empra twem ntino e bade emfa ho say ba empra twem na say ba ware yem e nyame na hyehye nyame ma ho kwa ne nyasi a wo sa be ma na oba no say wo de asudie ye adwuma nyasa da chi nyame be bisa wo eno ti say wo pe ba Fabra Faith Homeopathic Clinic be chef diem na ye hwehwe ni paduanim ye mpre ye ho nkoma waduro ye pese hu ade kronti asa ha na ba so enye hu a eno so be ya de suama nchirima eno nti na kanipa wu a ka ye se ko hwehwe ma ye den so anya wu awie ento so ye pese hu de kun no eno be ya de suama nchirima because ewiase nyanko na wiye e wo se ye hu e de kun yen na yetimi aye ho bibia sikwan aboye ho ban afri ho se de be ya emekun yen nyina mfiri ho enye sanka nipa wu anka yen ha ye ho nkobo kase ye se koye autopsy ami abenya subject efen pathology onza aye nipa bo ho kasua ho ade e benya munim de se efu na ye koto atwe na ekopra no ye be se hwehwe mu de kun no ye wo senti eno ti Fabra Faith Homeopathic Clinic ye hwehwem ahu diama utimi boy adwuma ni nyina asi ento so eba ni ntimi ma no o boy adwuma ma oba tietiem o ma onje ho nyina ba still eba ne ma to da bi cross nsuo no koya na asasa na chi den nsuo ni ko reverse Bra Faith Homeopathic Clinic ni hwem ye kire ko be ma hu nsuo ye adwuma de enko reverse o enko reverse enu ti ne fe bibi enkwamwa ade enkwawom bi e ko nanim enko na chi nyame nyansam no ko be manipa nante akonachi so ye nante ko yanim ade bi ankwawon bia ko forward ever kwa me kroma sem o kai enu ti wonkwa no ire da o se nsuo no ba na asasan nsuo esan mesro e Faith Homeopathic Clinic bibi wom bra na yema waduro na emmoa na awuwo no munyankwa na so munyankwa said Ezekiel say nkoma no pa akokwa nkwa o so de no kwa bebam amwa wo ma ego chase for asase so fa numbers we bra komase ahinema kokobin 18 mo ya na eba wa pache no on sabetimi aka bi ene uwu a e bisa o se na ne ma we eno a e bisa o ka e wo ma uja e no ne we japade ti wan hwe na wan fa ni agro di agro na se e bitiwa aso betimi ayehye mema bebradwe o mo so mtimi no oba da nko ade o mtimi wo eno so ye kontompo because said me di kaka ye no hunsuo betimi agene obema be sorry kama ba nsuo ni free mu ba no agene e wo ba enye yi wo ye adwuma no so ba no so ane ne ye adwuma no ni nkosua no e infertile enye nkosua etimi e wo ba eno so obema no wo ye adwuma ni gu e free taste na moje no wo fa mu de keke but awodie munyi mani free so samo pesa mo wo a mo famra Faith Homeopathic Clinic e hon ye beje mra hwehwem na ya che wadwane hise wudie ade bi wakura wudi eno ana agino hunsuo no ye be mo jai fidie ni be kire ye wa fidie ade wuhyema e cheche sane mo we nyina na ye bokoko na wujai a ko bo adwuma na bibia kama we na ade a wo ko bo ho ka billion se de nkofo e bono me yonku bi a menim no a ono kwa na tsemo de chese enya asem keto o nana ewiase mu sam ne doso se nipa bi ni ho ya me bala so bi awo paro so wonye mo ebi bro eba u be dwane abepe so ye mfa ma wo ye be remre be so good eze asori na no le se sale e be so de za enu ti fa numbers no bra kumase ahnema kokobin 18 mo ho sisi a ne be sha fidie dim good wo ye oba be shem wo ye be ma be shem won say wafa ayi sa post pay no contraceptive no wafa sa ma se obu nsa mpre no bosome baako mpre nsa bosome baako be ma no empese obenyi se nti wo de ma wa no de okọ ne ba bi wo na nsunsu so ne ba wo so bedu time bi be shia odofo o ye krado se wo be shia okawa no afi ne ba ma o be ma na mo wanum contraceptive ne sa de ahohoro a wodi ani mu srade ani bibia se bibia na okọ afi de obu nsa mo gentimi ntwa ekutwa nso so abosumi nsia na hu mo gya anim awo no ho aye den
Osa obawi na make kasachiro. Fabre Kumasi Ahinema Kokobin fa number no 0244 58 38 59 0244 58 38 59. And I said Dr. Bismarck Bebano. She say research be akoso. So the dinum su home from anko adia. The bia da chemicals kakra ekom. If it be microplastics, if it be toxins, if it be contaminants. E kwa bi e fa so eko ni pedua mu bia no. Adesua akoso me wiase masaka bom ko da betudwa me o se. Afi bosumi bia. Nipa wo had 800. Ena sa efin no ehon yade e de ba no ekum ewiase nyina. Wow. Timi ku nipa 800 ewiase nyina bosumi bia. 2019 WHO and the United Nations celebrate World Environmental Day. Omo de beto so say even indoor pollution no cry no eno na ekum mo. Enya abonten gata o. Enya galamsey site there. Eno de say cry dey twa man bia war by force. Hey, e man na omo no bia galamsey wonsuo no. E twa ma war by force. Obewo cry no so a na so nsia na ni say che say the effect of lead and cyanide and metal substances are akukoko musuo nim no de dey ba no. Oba faith homeopathic clinic ye detox. Sure. Detox we December we say obeme bia be detox. So obey detox. Odo yere ba. Mo me detox. Obebia we di more than 20 years. Fan 18 and above no mo for momra. Ni detox emfa ma wo mo. Ye hu se nkwada no bebre mbenya diabetes no. Early stages of sugar intake. Omo kosko esa caliponase biscuits frema de ne just. Oh, prepare oba no for diabetes daje. For mo bra ni detoxify home. Now my system no enye healthy. Ye wo Kumasi Ahinema Kokobin 18 mo hono ma. Oba enwa bebe ho ebe kirewa ebe boa ama wa pomoden. Etimi ewie peye. Piafo. Dr. Bismarck Fagakra so. All right, and Asem Titi, ya basa charity for. Ya chiao. Enu abuja for juma pa mo bo. Ti we di Dr. Fred Kankamwedu akani nyinanti bonitia. Sure. Ti me di free baby a odi wie ya. Ti won say ka say diabetes na especially ya maame no mo no ana oba no oba bi wa no ni sugar na ni sugar level nkosro be ya friday bi gestational diabetes onye mo no ana develop esa diabetes no. Wow. Enti when treat owie ya no owuwie ya no diabetes na betena ne so aka ne so. So far say now diabetes no sugar level no wasro na akra nda so wo ye mo no o wa na wo akra na waba wiase fufura no etimenya diabetes ni bi and your friend type 1 diabetes and juvenile onset diabetes. It is a akraba hospital now on sugar level was our doctor na dia we say besi utrima type 1 diabetes because an mutation a gene if you ma me ho na ye den e ko akra ne so it ye be sro bi biara say wutie ye na o de wakọ hospital so sugar na wasoro wa check ya de bia nam 13 12 we di ye tuatua bi bia. Doctor say me exercise you say you na we so still be na sugar na wasoro basa ade friend na untimi also be dwon so saa udidi asisi na komodo onum so asisi na komodo udidi pan so tia na ete de ya kra ne say nim say do achi create me fra wani etimi fra wani ya fra de bi optic nerve enti Krobea me hwe osisi yi a me hu say o shata de white ade bi na be signal adwen no ese ani ni hwe enti yan kanchira adwene say atade na eche na atade white optic level ni di dwuma ewum enti sugar level kosro o pressure kosro etimi affect say optic level ni na ema oni etimi dum enti e besro bibiara ba bia wo bia no say wan tell yare enche say yare ne ensa wo ho sure your specialty ba ko pa ya want some na Reverend Dr. Fred Kankamwedu abubo so no I want some the yetenete yetenete wakani nyina enti yo ba na wo ba your Friday be serum AMH anti malarial hormone na ye test ye de hwe oba ni nkosua dodo a owo okay enti homeopathic ye ka asema yenim de ye ka enti ehu yare na ne de aduro ka yare na se betu sure ya de hwe nkosua na sa ye be ka kirew e wo fom na ntimi wo ye be ka kirew na side no nyina no research and studies ade ba ko pa si anase de infertility by infection ti abasa na amode bebia wo bia no se wonya discharges intermittent rashes bia ba na ekọ odie no rashes no e ba na ekọ no unim say virus say bacteria bra fit to me particularly ti abeso bibiara ana sa vaginal steamer no ye be ready December e ma no momra kan tetene na nanu mpunu ya efinya de kan tetene na nanu mpunu
bɛsɛ sɛ punu no yɛde afɔ abɛfo kwan so ɛti sɛ bi infection na ɛba na nsuo gu wote nka na deɛ yɛ akora sɛ korɔ bia nso ɔbɛbi wɔ ne bɛma kɔhyia mu mpɛ mu ɔte dum light dum light nyɛ dɛ asɛ ho nyinaa sɛe obi kora ba hospital no obɛbie so doctor mpa kyɛ pɛ sɛ ɛka wo nko a ɔfɛre nti ɛbɛserɛ wode baabiara obi afa number no ɔyareɛ bia wɔ so biayɛ korankora no tumi ka fa bra kuma se santaase ahenema kɔkɔ bin 18 wɔ MTN number no yɛ 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Anna Tigo line here 0275 96 94 14 Accra Obiade na imbeche sotium Antieku Junction wa Bogo so ye Old Asida Clinic Boga Abon sign echi Takra de Anaji Police Station Ana Abako Fordia ye Orlando Manager Road Police Junction free screening nso koso branches ni nyina anya ba bi baako we take advantage ne bowra ho ye adwuma Mondays to Saturdays 8 to 5 na member no so ebesere mo sa call to interrupt so o hwe na untimi hwa akura na e de esua ma obunye du Krobea be guide mo eno ya kokodrufo na eye ana de ehwe rubber obunye du untimi no Krobea obunye du rubber na ya bedru ya sa de se rubber no so bia no antini de no na mka dinka ka sa tofi ehwe rubber mu no udi enye de na tofi bo a fra rubber na say ya tites we wu ya da ma so play for eno ya nwa for somehow Fit Homeopathic Clinic. In fact, mpanyimfo ni nimde obekyerekyerɛw ama wate yade na se obekyerekyerɛw ama aboawo obekyerew ama nepa atumi akoso ewo dipadua no mu di ama wo enti sabre yi a wasori se ya se ne ye ubia ade biara nipadua ne namu bia no frɛ yɛn yɛne won kasa ne nkyire mu mfa nkyerɛw ɛyɛ 0244 58 3859 and 0275 96 9414 unya fresa kuma we ya ye beje so na ye ne wo akasa ma fidie na ha metwa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya mannomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye du mienu. Bibia ni afre 0244 886437 and 020 168 1717. FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na firi yade na apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ o magime aduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo hane akyire asikyire yade mojabrosoo kokram ahotutuo o de epua bɛ ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke na de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan nkyɛmfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema wo benya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so what tell me Volta Drill Limited me problem na solve Adepa ni kom hade wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Same kind se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no
wo fa na se bre kwasi sika wo de money fra broche nyina wo de fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akakyɛ Saudi sikato seche dumasi Royal Bank branch bia obetima yi no wɔn branch bia oh sir ɛne ɛmɛso mi hia bosi am de betre madwuma mu na kwambe na mɛfa so amesa bɛka bi wɔn ma salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans and a funeral loan wɔn ma smart loans na no dia yɛde ba abaye adwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general seche dumasi Rural Bank mani agye wɔn hyehyɛ no ho pa na me hu wɔn akyi akwan wɛ wɔn headquarters no wɔ seche dumasi wɔn bɛn edwa no edwa nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no na edi nhwɛ ne mu Anwraga onion market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoase kwa no so hɔ a post office no akyi pɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ Bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne nursing training college no na edi nhwɛ animu Asante Mampɔn municipal adidwai wɔn bɛn health center no Chechire afigya kwabre wɔn bɛn police station no ɛno nti sɛ ya frɛfrɛ 05016827737 ana 05016179924 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Bochie Mom and Waya, Bigo Nami Philly, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo yadamase yakoya. Yasan Beba Dabi 102.9. Na sani ya wote ya no bigo soft drinks no. Say die ewudwaso. Dwumadie bia wudi a woto nsafre nipadom bia no. Die sese wodwene ho ma ne ba hobie. Eye bigo soft drinks no. Say die bigo cola no. Any bigo orange no. Say wunya ni mienu a unya the perfect vibe. What you say? And now we onam ewiaso na wunya bigo cola achilia the achili na ho soni mfifire no. What you say? Oba ekoyo bugu wade so bigo cola no eye kama ene wo bigo orange eno nso wonom a wunya sa fruity punch no ema moment no lighten up ema wa hu se drink papa ena wanom no enti na wiai mekamfo bigo cola no ene bigo orange no se wunya de achili a onuya da seni memfa ni agro wo de sepe pure joy no na wo sepe a ubenya sa pure joy na wo ka no udwuma de bia wudie na wo ma nipa abase se ya wade abadinto eye yiyo bibia wo to nsafre nipadom no eye ma bigo soft drinks no enso mra hobi bigo no ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry what you say enti se wa ma bigo yi bi a ma wudwumadie no ase a onua wa anya hweo eye Trillium Industries Ghana onom na di bigo soft drinks yi aba one number for further enquiries eye 0322 190877
0322 190877 wunyanya sa bigo soft drinks ibia wawie na wie abapamo your biggest online shop ahade ye didwa onipa da sani a wutie me akwanya no aba ma one sa wone abapamo ofo bedi bonya yabom kire se wo download the app no a ade bi a wo hia ade bi a pesa oto na ha na obeto free enioma ye de siesie ye dem enioma ye de yo ye ho enioma ye use ewe yen kitchens ahodo o pe phone pa obenya bi o pe laptop obenya bi o pe condition TV ene fans ahodo TV enom ne de keke ho a ebi wa ha wo ba yen kitchen a ade bi a ye use wo bi anabapa mofo obi ena wo ba ntade a ye hye enuoma ye dinua na ya ni nyina no abapa mo ena e ma wo de ye kama na eye papa ye wa akwanya ma wo sebe ye kan ebi ana wo honso ye betumi amoatua de opena no wo betua ne nkakra installment payment eso ya na ye tam wa de abro ye free delivery nationwide abapa portable washing machine no eye 399 Ghana cedi enti download the app no free Play Store ana App Store abapa mall so woni phone na de be download the number ni eje frɛ kandia wo pɛ yɛmɔ ne bɔnkyɛ otua ka ne yɛmfa mmerɛ wo ɛyɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 ene basa herbal for onom ne de basa herbal capsules no nso aba sa capsules we unya bi na se wono nomo a se wo ye obi a wo yefunu yade ka ne ho a na fie gya adumu a waduro nie wo ye oba na wo nsabuom da bia wo bre o da ma bi wo ho oduru sini animu a wono atumi hu se nkoyie ade ne da form bem 2 minutes no obo ko konti sebe wo tutumi pai na sebe emoje emiro be me ebe mu ayemre pa wo se wunya basa heba capsules na se wono nomo a se wo ye oba ana bema ebe boa ma asumdua befie ene ye wo basa heba ointment eno nso eye abatan nko wo opanyini se wunya bi na se wuyusu a ebe boa wo asabra asram entosi ahohye pampers rashes udi bi srasra kwada na ebi mu no ena wo panyini kakagya ne oseye unipadua no honam kankan fasrasra wa motoam ana nipadua mu yaw basa herbal ointment ebeboawo baby eto nuo uko KNG Mr Herbal Dani Herbal PF have me pharmacy Freddy Mens any baby eto nuo bia no abenya bi freyen was 0244 267725 0244 267725 and that 3P garlic mixture and also yadro a piwak natural health for and a this edro with yaba na edro ya American asemi natural garlic wom enti se wunya bi na so oboba e boa ma moja dia frusani woni padua mu kama afei e ma daily power for your daily activities mene wo ka say e bia wo pressure enyina yie o cholesterol ya ka kire se wosoro we immune system nem function yenti any we know ya de ebobo obasa to de bi kura no ahono copper 3P garlic mixture all the time say we wikia e be yini nyina afri ho bra Mr Herbal kolina keba Dani Herbal ba bi eto odro bia no kasa me pe 3P garlic mixture we your number is 0248 928824 and 020 100 0021 Nana B Herbal for the Nana B go Herbal mixture any Nana B go Herbal capsules ne so aba said we enemu yade yes stubborn no ehu adwuma na ye wutie mi se nemu yade denden bi abechew we treat na se nkwa se wunya Nana B go Herbal mixture na daka ni mu no capsules ne hye ho enti se woto aduro ne ba ko a wanya ni mienu nyina abom wo de topa ye ne nsuo no ne be meme topa ye no se wo ye ne saa se ye gonorrhea syphilis candidiasis ana wo ni padua mu yaw pa ana wo nsabuo mu kura anya oba bema wononom asa na mu yade ni nyina no ebe ye free ho bra Mr Herbal PFA pharmacy Costa pharmacy Apidank Dani Herbal Freddy Mens Fadro Herbal Yaw Asante Bekwae Mr Oben drugstore woni wadibiase Antiama drugstore woni wadibiase onu nyina aton bi Nana B number 0549 99
9253 0549 99 9253 and then me come for the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos me come for the mount area onipa dasani a wutie mie ma wonkwa ho hia wo na se nkwa no ehu betumi hia wo a che se wanya hepa plus pavi plasmos se no mi ensen ye wo bia nsuo wo bia atopa ye se wonya bi na se wo bobo a wawie ye ene wa woni padua nyina yie wo na stroke yade e chew wa woni padua nyina yie wo na asikyire yade ani mogabro so tata wo wa woni padua nyina yie wo na atenka bo wo na wo ye mrempam wo na infections checheche wo se woni padua ni gina yie a se wononom de fearsome 3 a sa hawi unibi be mei eya pekodutu akire obai eya riata dwegu akire na beboa wo hepa plus pavi plasmos baby eto mu bia wo kwa abenya bi ye number nie freye na de wonte ase ne yenkyire mu mawo eye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 and that's Chedumasi Rural Bank PLC. Mechia the CEO Owura Kwabena Friye we are mechia woni adwumayefo ni nyina branch bia mu adwumayefo e wo Chedumasi Rural Bank ya chiachia mo enkanka ne ma no na mo ye adwuma wo Chedumasi no mechiachia mo omanimu te Chedumasi fo ma no omanimu te omo ejiji susu no enkwada yi pese de se ni obekro wo no nyasam keto wo enti ma ne mema mu tie mi adwumayefo yi munko bie account e yesusu de ni bi e wo Chedumasi branch bi e be wo yetumi link wa account ne de ma network ya use enti eto de bi a wo ma bank ho transaction bi a wo pese oye bia no ubetumi aye na wutie mi ubetumi abebie ordinary current account any corporate current account and no COT savings account wa ha bie me bada achefa kakra totu mu akwada no obenyini no wanya bi ya fixed deposit interest rate no eye kama ya beta wachi sa woni edidwa bosia bia wo hia bia ne yebema obi yema group loans wo ya aban ana ankura adwuma yeni a yebema abesia odihie bia firim na ho akere wo a yebema abesia na ade aye na yie afi apema hankura duo wotwe 1980 45 years ni na Chedumasi Rural Bank ba yo yente won ho asembone entimi tu for say oni won mu ni dwa o ba Chedumasi a ye branch ne ben edwa no Chedumasi dwa no ena wo kwa adwura ye ben GPLTU for building no se wo ba kwa abri Kenya ase a abrosanse Kumasi a Kenya ase abrosanse hwa ye wo ho station hwa Kenya ase ya school no ne ben no anwunaga ukoje ne dwom hwa ye wo ho aboabo oba post office na chi ekwan ye ba asewase ya so a Chedumasi wo ho tafo ye ben club 600 anamo fretro school no uba duma ye wo boss FM chi ho ena akomo zongwa ye wo second station ye wo 3 mobilization centers ba ko wanyinasu in the Ejira Chedumasi municipal ba ko Chichire in the Fijakwa Abre North ba ko Edidwan in the Mampo municipal ye number nie unti bibia se afreye eye 050 168 2737 and 050 161 7924 unya fresa homa we ya Chedumasi Rural Bank PLC ye beje so ye no bekasa de wonti ase no eno ne ye bekirem na wiai nanampofo wona wo ye director ema second chance organizing shop wo de chem so pelele nchen hwa ensu kese ye gota kese de chem sunsuye ne nchen pe hona second chance organizing shop wo nanampofo one onkwala ni nyina bigi ene ada workers ni nyina no me mamu good afternoon me chiachi amobom abaso munni madwuma nso yankopon hyira mo pa ena yese squad bi wo amakomdwom yese mumfa ye ni agro kra enu abako ne frɛ ye no ataka huro wone wo squad a mo wo amakomdwom ene ye kan yese ye biem speakers akasiem na jigum wo ho Master Francis Mensa one onkwada nyina awie ye chiachia mo afia yese wo ton kosua wo ho Faustina yese wo nso ton toes Antibeki yese wo ton kruma ansa na ataka huro de yenka de oton
ma nidi soso ade soso na de nti na so osaka oma ofufu o wa wi o omo ye bia o na ode tie tie Monica onu nso tonkruma wo ho anti ma on the so tonkruma ne dawa na Felicia enso ton spices na ata ma me nso ye cold store bidia bia ni o ndi ma hu o enti amakom dwoma ni nyina no Nyankopon hyiamo maka amakom fuyi na maka asafo nso asafo dwom ehonso yasimutie ye paa wo ho Nyankopon hyiamo mi akasa minua ba meba o minua ba Ajia Kadija ono wo bayere fuo nim wo oton bayere Ajia ono squad nso ye chiamo na ase hia Josuo enkokwa Josuo eh honso mfa ye niago enkokwa Josuo fugu ne ye no Nyankopon hira wo Nyankopon hira enkokwa ene ese ne ebro nya ye bedidi e betumi akonje enkokwa nyina ena wi enkokwa Josuo fo mo nso ye chiachiamo Nyankopon enhira mo me pa mo chao abaya no a ye frɛ no Afia Lydia ono na oni teacher ni Daniel Opokubu ahin ne maame de na akoto adwuma mu wa free ni maame achi se be ma se oyi na free ni maame adwuma ni mu e de na akọ adwuma foforom one na tena ampani ampa one na kotena afi achi wanyem no wanyem ni wie ya wabona bare maame nkyɛn maame ni se da bi menyew san akọ wakotena be ma nkyɛn wo wo ye ene ye de ne baaye wo se da bi wo de ehwe oba na emom me ba ne nso na akwada ne wo na dwuma mu ena wa wo de wo peyi no de ne call ba bi foforo konyem no enti se wanyem na wi abema wa be ye odia bibia ni a akire osua na dwuma ni wi a ye beka ho asem afedie ye wo hwa ya ante somesro na jame akura ifri so abehwe fom kutukum adai o se be ma ne se ontumi ne mentina bio e de na asi afia wo ho te sei bra wanim o target ni bibi kokko no why kasago bibi kokko nim ye frɛ wafia Afia Lydia wo mfie sei 27 years 27 enti wo hu teacher na wo sei okay na mo 24 na ane ne kotena ye na obi a wo maame de wato adwuma mu adenti dia na teacher kagu wasum nkwanti e ma wo jai wo maame adwuma ne call adwuma foforom na ye die enti Afia na ye die entia kasa na wanyini unsa time ne de adwuma e die entia enye bibia hwe asa ofere braya obi se ade o fili braya wana na untumi nkasa nhwemani mu okay former teacher why is the teacher always a teacher enti sesia die na wo de aye be ma na oso untumi ne wontena bio ka kire me kasa guwe obua ende die na wo de aye no obi mfiti preko pa nya de die na wo de aye nti a wo de waba se wontumi ne wontena bio me da menene ti say like menene bo bla say obe ware me to a high da ma meni akra na etim ono no tuti ne fie ento ade me fon bo besia fon a che wo so na me ka che say onyi besia ne mfiri so enti me ka che no ka te me je o ho no sa afre me se so twia e ka ne firi fon ne so ne me awie me ma mfa ne serious eh asem na o ka ne serious ha efiri wo ko no ye ne ho basa nti akra ne be yare ana me frɛ no ana no aka asem mfa ne ko hospital nti me ne ko hospital no afi de dru tam se me ko ji aduro no miniska o me ho me frɛ ne so a onfa ani ebe fi nti ebe fi no ade hyen no na me se me mfrɛ no because me frɛ ne kula a onfa ti me ko ba bia o tie no anti ano papa be 6 o'clock na me ko ni fie ho me ko ye no no sorry me born ni do ni no bebi obi e na ma me wura inside me ko ye no ba foforo wo dem ho oba foforo wo dem ho sa again no me hu no oni ni several times me bisa ni bia o se na danfo no e wo bronko ho ba again baby o te personal de minim ba again minim no minim baby a o te me hu ne several times ba me bisa ni bia o se na danfo no ntim de me
nti me kwato no ho me anya me nwanwa nti me ma anko ge ne so me ne na anya hwe na obuza me kwan so na de me de ba me de ball no nti me de ball ni wie no na o se jiso one me aba ba bia me metie ti ye ba ba bia me metie no e ho no ana edi kikirikiri bae o se wo ntue ska na me se wo ntue ada me ma ni mpi ti me ontua de ska eduro sika no ya hospital be no ontua aha na me se ontua ada me ma ni mpi nti ho na edi kikirikiri bae oni ni mienu me pa shan e o dem na ye ska say 100 cities me fanza na ye 1.7 ba o so betua 1700 de ontua 100 ne ba hospital bill no teacher ni aha enti me yere na ana otua ai o diska ne ma me na opie koe enti opie koe no ana me se kwan na opeso de me fashion no e nkwase ebo no obu me mi hia na ma mi nyina ho ana no so ma mi nya me ni mienu ntem asem enti mi amene ni bedele enti me efa me ba ne uniform ane me de na mdi go back to mbi na me sa ko ofie ho me ko still na ga ne wodam ho okọ ne fie ho esi ade won so wo kwa setena wo ho enti me ma me kwa me ma mfle no enti me ko na wono wanko school no opie free me ho na so ko school wanko se wasan ko fie se sa no crotch aba ya be bo crotch sa no che se wo kokokro we nso se wo de wo wa ba fie a ese so kokokro we hwe obo wa bo crotch da oh David me mo bi da aja kwa me wa bo crotch da yeah crotch ene fele say se ma mienu abehia wo ba bia kasa o bia tro kasa betio oti anke aha enti no oda so wo fie je me ko no no wa be fie no no ana ge no ana na danfo ba ko ye fele suka sa suka na na di mu ana okeka me ma teacher ni no ono anso na say di mu suka krona wono si teacher ni dabi obodi koda e wo bronco mu ho ono na say di mu no odi say adwuma we say suka na pe ma de ma teacher me de ho de da we say wo na be pe wo ma teacher ena teacher suka kro ya anso na asan akopɛ foforo sa de ma teacher enti me kwa no no ke be fe no promoter suka Debbie on the promoter aha na o ye de between na door so a promoter any girl no ana teacher omo wo dem ho ti me ko ya me wura dem ho ana suka ni busa me say amane ana me ka chen say te say me so ma ba asetena ye nyina ye be wale ana me tena say na me yi me ba to na kra na dan me yi ne to ho enti ya tete ho sa ana suka ni say me mfa me bag ni mpi na me mfa nko na ombe ba mama na me say me nko nne enko china so wasi ne bo say oni mi jaye a onfa kwampa so no oni mi njaye adekodi a mehia no meje ansa na wakọ ba bia okọ because me mani me bo me kwase a enti metena adam ho a enti me wo ho a na me hu so papa aba o papa ba ye no wanchia me ana obehwe adam ho no kaza nyenya mu no so no afle andisi omo okuo bi wo ho omo chama ya omo ne ne ko no afle na ba se ono so ne mmekasa na mimi nkofie nti na papa ne so guso one mmekasa na mete menko nti one mmekasa bronco ho NDC chairman ya wo ho dabi omo kuo NDC kuo eno omo chairman me ba chan aha no oguso one mmekasa nti one mmekasa na papa ne bae wanchia nti ode ni be hwe dem wa no saka apontum no pie anam dem wo dem ho na papa ne ka say me ko ne so na maye nkwan bi wo fie nti me ko me fie ko se be sei nti me de ko me de ko se me ko hiti nti se be sei nti me de ko na me de ba yere si so nti papa ne hu se me ye aduane no se me didi wi a me nko fie na me se mate nti me didi wi no ma nko ana me hye ho a nti me hye inside ho a na wa de ga na ko hye suka ne so ne mpana bi wo fie ho no de ga na ko hye ga ne dem ho nti wo pane ba ye nyina na ga ne wo fie ho nti me wa ti dem ho no me wo ho no ma ana okofa ga ne ba inside mani be dware bibia wo inside ti me meti wo wakogina ba afa no so nim se me ne ga ne be ye bibi nti wakogina ba afa no na ga ne dware o dware no se di na chi be dem ho na ga ne be siesie ne ho ana oni ni pie no ko ja ne kwan nti meti hwa nyumrem ana me nso me fura dware wo inside dware ba no ti me wo ha na obeka che me se
omo ko maame ho nti mimpi no nto ne pun one ne ko maame ho mepa cha nwumere no enti wo oti hwei die pa na teacher Daniel opokubu ahen ose wo de aye ne ntia ose wontumi no ntena bio adekodi a ogina so ne se ose mimu ade na wumu no mepa cha mibu ne pa mimbu na angansha se no ne menyim ye no odi misie ye se baby na yeti ne ti blonku woni menyim wie no oka kire me se eho na obeyi atum se waware no waware ye no ne ne yere nsensem ensi ye omojai but oba ne mfa ne nsam bai enti on pese problem bia be banyi nsem wonsem enti okọ ha adan o me ye free blonku ho na okọ ha adan o ebu akwa preko sisem ebu akwa DKC eho na ode me ko share minim eho na minim wo baby a eho na ode me ko share tobo na oho yi o yama mbuafu wo kasa nyina oho ye mahiba wo na ma me de usua adwuma wo bronko ho wo no yi wo free wo adwuma na na wo mu no wo ko sua adwuma ne foforo we hen bronko mu ha sasa tam no onyanyem enti wonyim wie no yi wo free bronko e na wo do ko share hen ebu akwa uhia sombo Professor Asumbo o se say obo Professor Asumbo mesi abaye ya wote hwi wo hia sombo Professor Asumbo wo ma me de wakoto adwuma mu adwuma na ye de wakoto no nka krakra obatan wo betiti ni mo awirem nka betumi de awi adwuma no na wo wanya baabi asi wo ma ba ma bedaadaa wo ne wo betina hwuka nti hwuka ba mu a wo ni teacher akwa akotena wo ni teacher tena ya wo yi wafiri ma me adwuma ni mu e de wakwa akoto adwuma fofurum wanyim wo wie ya wo yi wafiri bronko ho wo de wakwa akosha abu akwasi jikasi adai to de bia ya na mo ma wo ye ya mo ma wo ye ya abaya mi se wo hia sombo wate kase yo abaya mi se wo hia sombo wate kase yo Dr. Dawood akra nsemo ane yen try no here edio akra edin me ka say so sabe wo bi so de awu kura o wo bi tumi mfanya we want to find yes yeah wo bi so bebre ya ka say obi aso ne de momi a testing mic obi o yeah send and go be the bread ikotwa ne de yeah so do baby a na ire timi man pressure sa o ye one day of fire blade ko obetie firi ono kai se no obejunso en Kenya Johnson no kai pa dia agrodifo okay out of a traditional Dr. Dawood papa no na wo yenim ha no ono ne panyini pa wo Dawood Herbal Hospital ado se wo be Kumasi Krodua mu a ejeso krapa Daniel Kane na Metro FM no ewom ye adwuma no sa dan no amu ana sese ya Dr. Dawood Herbal Hospital enso enuanom me se metena fidie so na media dance ya papa yi media dance ya fa ne ho kire se de wonimaduro no onimaduro de wodoma nkoma nam ne so ede hamama nua hini ni bna edi dwuma no no nam ne so papa yi oye number 1 onimaduro onya na de mfansie enti wo se bie ma ye ball na baso mimidi na chikobi wo se akorafo ani besem bi krachia na wabubu agu ho otumi sore nante enti wo de ne de ena wie doctor wabayanim efi Dawood Herbal Hospital ye jiwudi wada meburu awie de ne enti efri wado yo akra me da se good maminchia Asem Beba Dabi etiefo nyina ejoso na papa bi wo we sehwia kontomra oso wonti abribia no na fidie o de sen baby ansa na wachi Otec wow na se wantie wanwie a ni afidie ni nsi form ye wow we can show say ochia o me dada see bro yes so the wati from Liberty wow way back series and you wadi chirache yes powerful Dawood Herbal Hospital come here say ebra dwen nti ase powerful
last 2 weeks omo de opani bi ba ya o se mfie mi ensani a de rubber share no na e wo se omo koye ne surgery operation but onni kapre a de ba koye surgery na ehu bi nsu sada no so se bia omo ye surgery wi a na emwa no yes enti no waye na adwen se de bia okwa no ma yi rubber no ma san de foforo ahye omo sesa no saa na obi ko di adanse kire no se Dawood Heba Hospital there okwa omo wadura rubber ne be wow no so na me yare ma no madura rubber na nyi na nipa ne se hwe mahunu bi a omo ma nipa na duru a eno kra de na ebro mfie miensa but rubber ne yi ti ko so hwe akra enene na wotwe mienu na obae so bae no na Dr. Kasim di kan hwe no na o refer na ma me se o omo fa no mra me office so mene ni din koma na me ka yen so pani se nyame ne pe na se ampa nyame di tumi ewura ha ban mu a rubber na be powerful no so doctor ojidi na me se o ojidi a wo de bae no se wo se ojidi ni se rubber na be yi a be good na to aduro so da eto so 10 days no o se ohwa no ti se first na ka jun so de na onte and one say nam rubber ni mu ba ye ba fe no tin kan se jun so de no wow eti na adechi a na wo so okosesa rubber no so call ye no na o kire mu kire doctor no so ena omo sesa no na omo yi a omo betwen kakra ahwe ade so obedwonsa omo yi rubber no a otena wa be se wana Johnson de na sorry ko gina ho no Johnson no bat se de kane na nka bibia anye no no powerful nti omo ma ne tena ho be 3 hours ansa na o ba fie wa ba fie a se sia na ne 4 days Johnson de no ote okugina ho a Johnson no ba se de wo se eba wow ti o ka kire me se me nhwe na aduru a me ye man se se aduru ye no da se ni ye aduru akọ sure aduru ye no opani bi bai ofri asemfosu na rubber no enna ne be mam on se eduru bebi a edin a ye bone wono ma ya ase no ti be ma bia ye be ma hwe ye ni amfa rubber nhyew ye bone a ya ase no na mo de rubber na hye ho nti Johnson na nke wo se fa be ma no emfa be ma no ne mo na be pie free ya ase ho na no na esan se wananti a enyi no ena obi dumfo bi direct ni se ko Dawood Heba Hospital o kuma se edweso to ba ye no na me ka kire no se ebeyi o se doctor Obua ma ye dura bro na me se ebeyi ya no to aduro so you say aduro no first month e ko bosumu mienu no o se afi Johnson de na o tese Johnson de no wow ndi rubber no hyesoro ho e na Johnson no fa ne be ma no mu ba yes powerful na wonu mani ka sem bi esi ye anopa bi wa sorry na o tese Johnson de no ti o Johnson afa de be ma mu hu anse rubber na nkese tu hon the 2 year na ho na cover to frame na mso obetimi akọ hospital na de akọchiro mo akom so bibia e kama nti ye ka say yo ho so obi ni hawa owo mu no say rubber eda ne be mamu but nantia ma wa pa ba na sabe say ye wo nipa no na rubber nkan ho onipa bie ni asase so ye wo na ne part no ba bie rubber but ye de catheter na hyewa ye chimato bi na aba wo kwan mu sure Oba Dawood Heba Hospital inshallah nye metumi ne mum nyame nam yeso I love that ansa na saade ne besi no e ya na ebokoko okay yes obi wo ha ho Junso de no a okogina ho a otimi nya be se sema be mienu Junso de wa ni kwan se du 1 minute kran ansa na Junso na pie bra wa yi ho apesa wo Junso no ba otimi gina be 3 minutes 5 minutes kran ansa na o chim ansa na Junso na pie e delay ansa na aba ena obi wo ho nso a what Junso awie no o tin cancer still and Junso no nsan ebi da so wom ba ne nyina ama ebi aka akire to o hye na tade wie afi na esoso nkakra eba ena obi wo ho nso a o Junso a ewuma a o yaw e wo ne ba manim ene na yase wonim se obi wo kra Junso de no na obetimi Junso ade so mia na yase ansa na Junso na ba yes ba ma wo saati bi enu ma ehu pa but Oba Dawood Heba Hospital ye de neto aduro so asade we nyina ebe hwe prostate no bebi aduro on se obi wo ho nso kra na ho Junso de na onhunu on se o mampani bi a na se ba a ogina dwebo na Junso nam ne na African haya wan shada o
on to control how no wo nti be so ugina ho anadwo nso no akra de na ya reho ana nmu ase pa se ugina dwabo ase o nadwo nso enamo na ho eba prostrate no na enlarge na masade no ba Papa Dawood Heba Hospital nyame enam yeso good kasa make say nyame nchese nro no ba mitrim sa bi no ba ha kra ma hu se bi gu anim ni o ma gu anim ba ye de ne to aduro so abreti wa bi nana bi ba say doctor me kodwa bobi o na hwese roba sheme me hwe papa no sa na me ra ho na me se nana nyame beye nyame tumi so sure nyame de obi amfa ne hondan nyame ami nyame tumi so ami ye de ne to aduro so no na wotwe pepepepepe na roba ni ye ko dwabo na wi ye no oba obeda ya se sa na ye adwuma sure obi wo ho a ohun se one oba edi nhyiamu a ye fra bibi ejaculation ye kan ejaculation a chese be ma ne hu sane no okay yes na ho no e wo se yenya atenka ho na ne je ni nyina ho ho na e de no yes ho na e de no but time I was enko te de no na te yaw e won be men yes be ma wo sa de ne bia no kokobo ne bi no na ye oba ma bi wo ho a ono oba ahia oba ya no sa abre no ne hu nsuo no emma eno so kokobo ne bi kire say how ever prostrate no nti we nyina ba oba Dawood Heba Hospital edne to adrozo a obrete obi na ya ni die bo hu se mosi for free bi bonogo sa ade no ade ede yes ebi o se obi wa ne oba hia ne hu nsuo na ebeba no eni kwan se moja wo but ne hu ne oba hia ne hu sane no na moja e wo nsuo no eno so nye how ni bi na eba Dawood Heba Hospital say we nyina no oba ye do to aduro so ebeba powerful na obedun so na umia wa ya se ansa na dun so aba na say wan kwa ma but Dawood Heba Hospital say ye ba oba honko ade a ye do to aduro so sa ade no ebe free ho good obi di share ho sisi aye ka say ne fa nyina adwojo eden ne ma wadwojo na ya fa din kakra ka bi ato so say stroke ebi wo cry say ya anyi ye say na ni adru say nsem bebre on say dua ahodo kwayi mu and ebi won fichire we kra me e fra no sodium guava we so ni madekro guava na ndinga krakasa no sodium guava okay na guava no o wine na banana opa say guava bi si wo fia e na odru fia wa wane hono na wo hono nyina twahia wane hono ne nyina ne ja ne be 1 month wo be kona san for mo foforo so once I open say ukuno but wasan form foforo enti obi a wadwojo no ye de guava yi eye endodwe aduro no wa sorry guava wow enti Dawood Heba Hospital no won hwe prekese ko to se prekese wirema then prekese ne part be na mope de so no na ba no ani de yam fine but Dawood Heba Hospital me ye na ba no ne hia me kodu prekese ase a me why na bena wo pa why prekese na bena no say light obetimi awwa ho nyina akosoro ugya no be 2-3 months be kona asan form foforo afam wow obi adwojo oda ho no ye fa prekese no ye kasa ade we de bomu a ye de ye droma na breche bi wade no wow ntina Dawood ofri sehwi o se kwadwo krom ebesi baabi ani Western North region sure o Dawood ni e be ka kire say obi dwodwo nko ade stroke de number na me wa beye bi wo Kumase ha ma me anka sa mani me say SD asafo e wa Asante afijase Newtown makamaka o krache no no da fomo adane TikTok so ne de na mu sreska sesi a wasore Dawood Heba edru aye no enya hopre unimu a unimu sure ha unimu adru a unimu e abotre sure se de yebesi aka haban na bomu no hwe guava ya ankasa kura me won se na aduane na yedi no yedi ni se ne dentra ba bema ne hunsuo ne sperm no ebi a yese wakọ hospital yese ne sperm no kwamwa no wo fompa guava no na ba na abre no no wape adewe atadwe no wa blend aka ho no mfa ewo pie ho ne ewo papa ne bi mfra anopa bi a osori amfa tablespoon no baako enumre baako onye saa for be 30 days no nkoye sperm analysis nhade obey semen analysis na aba na oma wow guava no
pompo abobi pompo no empai opa why governor bana no na yam ene form usa fatare so ade be che na apai no adrowra oh yes hwe guava kro yawo oba bi oye ni tia na ni tinwi ni bubu bonsa na nim nyina aku no guava no wonu ansuo no de bia fa ohro ti no fa ohrum eno anu no ebe fufu ha oba se otrinwi fa guava ha man fa ohro ti we ya kire mi ntina sese salute for use Dawood ba ontment some American wow nti edro ankasa no edro ewo ho oba akini apa wo se bibi de enidane nti ontime wo ono agwava keke guava manu fa bibia antum obu ne nsa wie pe on start se onom kopim se ne bosome no ebesan ba bio won se pain na wote no emma bio ya ka na yenyensen na eba wow guava we e friend no sina alata okay so ni madekro your friend sempe ana sempe okay sempe no sina alata na yi ni say na obehu ni ne flower no na flower ni say no obi wa wanya constipation ya se wankosa ana wanfa ya ntimodura ontimi nyane na one flower yellow you see tete bi na fa gu nsuom obetimi afa empty bottle bi now dey gum now dey nsu agu ho fesi wa anopa bi anom bi anumre nom bi masa e ka wa na na woko no adrowra na sempeno ana haban yi no nso no sa wotete bia obi a ade bi agu no ho ebi efre bi kakawirewire eyam ana skin no aye basa ade bi agu wa ye duro bi enkwa yamwe obetimi kura aposa na fa yeso wo de yeso adu na ansa no bo nse so na ye rerere no ano ahye no wow ena obi anya namu yare baba so wa yesa enko wachini ya ye duro enko otete sempena haban ni se ya na wa fa nyenya e de aka ho de aka ni se oba Dawood ba eni a kire ye baabi a mo wode yemra ye wo edreso krapa wow baabi aka ne na Metro FM no no okay ho eni ye wo edreso krapa nipa no fa adreso ka onska so besi Dr. Dawood okay se wo free Kumase ena e ba dweso a obedru ho ansa na wadru dweso ye ka se dweso krapa nti ebi nim se obedru dweso ansa na wakọ krapa krapa no wani mu ya o de ka se ufa trotro na kasa obesi Dr. Dawood ye wo yensa ni faso ye ni benkum ye wo ni faso se wo free kromu ba ye si wo hospital ne nchen animu ya no wura ho na wo free dweso kwan so na e ba kromu a eno nso no obesi e wo unifa na wa cross aba benkum sure to betwa kwan nim aba benkum good e ho ene ye wo ana se wo de Gwal filling station ho wura ho se oba Dr. Dawood asa obi a be kire wo akura dro ho edro wo ho ye tini die wonim na se ohun se medemienu ne baaye combination of herbs oba se wo ye dura how to combine herbs sure obi wo ho a ye kese de bia kese na na oye ba wo pese otwe onti onhu kwa be fa so atwe edro bia na wakoto bi enyi wa hu sa haban we ye guava no ena we ye sina alata no sempeno ana yamdua no tete na haban no sei wotete na haban na won se ese se de esi afom wo ho no yeah no abetete we no so bi na wo de aka ho hata wodan mu man hata wawiem okay e wo a wo saka kra gu kap mu a na wo de nsuohie agu ho te se de wo ye tea no anopa no anom o disposable cap ketwa no baako anwumre no baako wo se be ma watwe sade bi o mu bia be na ne Dr. Maya o number what 0244 88 64 37 0244 88 64 37 sa wonim abakamo wonim abakamo minim fa ayedu kese papa abakamo ma question we okay ye nananom eneni o de maamenom sa akoye nananom time no obi a na otwi bonto bia ni ho a ne BP kosoro da sure on se bonto no omfa ntwi omosi o ba omo oye bonto na no de ahye ne techere mase adenti no de hye ho bonto enye de o de bonto hye ho nso a
man nya hodin bia na mbonto no de ahye ho no BP no akosoro a wo de hye hot by 5 minutes obeyi no check abon abafo hey papa ni maduro sambo number ni bio ni 0244 37 sabe sen kura ye duro wow Mathieu bro enti da ben e ba doctor ebenya ne every edwada okay ekosi memenda okay from Monday to Saturday okay say ame wo okay from Monday to Saturday nyina ye adwuma anopa kosi anumre okay no num ni apon piafo anopa no nson kosi anumre no num piafo obanko ade inshallah enya metumi yankopon na daroma yes yankopon inshallah inshallah so unum kankabi abua kankabi kankabi warozu ya niya bibi kankabi tefre unum tefre cockroach jatabada for tefre so you can't traditional medicine enye habani nu benanko broad it involves animal parts mwa kwa nso hu wo mbi osono na jana yakra se yedro osono jana yedro ya wa abo bi a no na ote ahaban a ontimi nsi ni trase ni di wo fom je ne content no giraffe no yes nti ote ahaban no wo soro nko a na ahaban na obawe no ojane na onya bi fa no so yedu kese that is traditional medicine ejidie wonim Dr. Nyankopon Inshallah ena yedi enam dachi a papa obetumi a kire dro fra no pa kosi anwumre enti wasori mesra ofre no sese ya wo hawo eda wo so no kakra weyi bwa kokobi ana se edi adanse bi amo ahunu se edro wo ho enti wasori fre no sese ya na one nkasa number ne ye 0244 886437 ena 0201 681 717 for Dr. Dawood na oneno enkasa Nyankopon Israel no ena we OCPS enterprise for Nyankopon Israel monso adofo ne ade hye so obekumasi krodua mu akajetia Dubai market no baby a police station ne wono ne nchen pe ena OCPS enterprise for yewo na adwuma yedie ene se yeton perfumes ene slippers apapa ye kan say perfumes bi te say Assad Polo Club de Nuit Mitlet any other perfumes a eye kama ubenya bi ewo OCPS bone da form upon say ye papa nyina echi no slippers na ma ne mema ye wo Adidas Gucci Nike Hermes Versace what ya say bra ye nchen bone ye ubetumi so abetubi wo ha akoton ye number ye 0249 23 8370 0249 23 8370 and a Simple Plus the best brand eba phone accessories one no doubt Simple Plus for omonioma wode abe ye phone accessories no omode na ye papa o pe phone charger o pe power bank so o pe batteries phone batteries so senya Simple Plus de ni bia ya bolo way for de no ato Simple Plus nioma no eno na ye papa so wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset Simple Plus de na to na no ne papa no minim de maker kire se maso ahwe enti na medi ho adanse a kire no so wo pe phone cover efe iPod any protectors phone accessory bi ehia bia no ahaye tuton ye de no ye ton se be ya Ghana fo benya papa no ene ye to ne nkronkonso what ya say ye number e ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 Kumasi ade shemani ye wo ye Dr. Caesar so ye ni di animhwe and as oba kejeti anso a Dubai get 2 enhwe animu abrosane ye wo no braho first floor ubehu yen Simple Plus for wadwuma so ani enkoma ye boy teacher ni no mabedwa for your information asam ne ba ye nima jataba efre teacher ni no de yate ne se one no kasa ye no ono a hye ne fie se ne obeba na one maami ne beya behia na ba bia ye de to a eyeyie no ye de ato owie ya ena ahaiwa ama na emum wa fa akire akọ ehe kodie social welfare
akɔgye krataa mom di abrɛ awura yi ɛne ne maame sɛ ɛbenada nyame yɛ adom a ɔmo hia no na yɛ for information to help you with the analysis ɔbɔ adeɛ 2 ate saa part 2 bɛba ɛwɔ saa asɛm wei o si yɛbɛkɔ bi part 2 bɛba deɛ bɛsi biara no yeah part 2 bɛba yɛbɛma yɛtiefoɔ nso aso part 2 bɛba ntia ɛyɛ ayɛ a nanka yɛpɛ ɔno nso side of story nanka yɛgyina so aka na sɛ da mmerɛ a ɔno asan yɛ ho de kɔ ayi deɛ ne kyerɛ sɛ deɛ awura yi bɛka ayɛ no a wɔse yɛn nso yɛkyerɛ yɛ adwen mmara ne nna ne baabi yɛn nso so yɛkɔkɔ akye hyehyɛ ɔrɛgye ne fie adwen no yɛde ka biribi part 2 bɛba sɛ awura yi maame mpo deɛ ne hia me maame nsɛm a ɔkan sɛ saa na teɛ deɛ a ɛneɛ na krakye no apart from social welfare no kora maame san ne wɔ asɛm ka sure social welfare kɔka akwadaa ne ho asɛm a fine ɔno de ne ba to adwuma mu ɛna wobɛyi ne firi hɔ de kɔ baabi a wopɛɛ sa deɛ wɔwɛ firi ne ho nti apapa aberewa ne sɛ me deɛ pam no twa no ne nyinaa ne sɛ makye no potogum hwɛ gum ne nyinaa ne sɛ ɛkɔ kwanse kurom deɛ mehwehwɛ ne sɛ me ba na adwuma no a ɔsua sɛ bɛyɛ ne daakye ɛnsɛyɛ no sɛ wobɛyɛ deɛ a wodeɛ fa enti wofa yɛ nyinaa wɔwusu adeɛ ne saa aberewa no aha no wowoyɛ aha no edu sabre yi a wogya no wa bra adwuma no ɔmpɔn no ho ɔnsua nwie yɛ deɛ a maame ne wɔ asɛm a ɛwɔ sɛ wɔne wo ka ɛno na yɛn yɛ frɛ ne sɛ wɔmmra meɛnka edi ɛkɔ social welfare hɔ koraa ba maame no asɛm no ɛda hɔ sɛ yɛ no korɛ sɛ wɔde ne to adwuma mu ɛna wɔma no nsua adwuma no ɛna wobɛyi no kɔɔ baabi a wopɛ wode anyɛ bi asan bɛtu ne tiri nsa wɔ baabi a no wɔwɔ no na ma ne mɛsua hɔ na ma ne mpɔn no wɔpɔn no ho a sɛ gyaa no ma ne nkɔ no baabi deɛ maame ɔɔkaa nie ɔba ne deɛ aban ne wobɛhwɛ na ɔma yɛ sɛ awura no bɛwaa no sɛ ɔnwaa no maame no sɛ ɛn deɛ nyɛ n'asɛm na mmom ne ba no daakye sɛ wɔsua adwuma na nka ɔbɛpɔn no ho ansa na nka wahunu bɛɛma na wobɛfaa no nkɔɔyɛ na wakɔgyaa no sɛ wode ne bɛsi wɔ wabrɛ a adwuma sua no ama mu no deɛ akora maame no wɔ case ɛhɔ no a nti wode akwaraa ne deɛ social welfare foɔ bɛka ɛgya kwa me nana just wenya yibia nana mesrɛ sɛ oyisu wode wɔkyerɛ brɔfo da o psychologist ɛno yɛ iden ya mode entrekese yɛdaadaa wadwene entrekese na ɔde aba yɛ yi sɛ ɔno sɛ social welfare mohwɛ nkora asɛm ne ma ho asɛm very good sɛ wɔne nim hɔ sɛ ɔnim hɔ deɛ a maame nso ɔno nso ɔnim yɛn sɛ ɔne nim hɔ a maame no nso nim yɛn nti wodeɛ brada no yɛyɛ nyinaa bɛba bi ɔyɛ wie a maame no so asɛm no ɛna nsie meburu oledi nya ho abotre wate sabe wo nanka wo pɛ obɛyie ɛna obi abɛdaada akwadaa na dwene akɔnyem no ɛne na wo awie sesi a wa ma akura ya bɛda ne bon wine na chi no sabe u begya na si hɔ sɛ na dwuma a wo kɔyi ni free baabi ne kɔ baabi no ɛmmɔ no a unim die nti a social welfare for afro omo no yani omo na di dwuma enti yeye ntu fo se menko ebenada no kɔ na kɔ ne kuna no yebe kɔ bi enti kɔ die social fo yi ebenada nyambo a na na Krobea me ne ma bedwafo yebetu bɔfo ama aba hɔ sane mo bɛka ebekɔ bia no yebeba bɛka ho asɛm wɔ afidie yi so na ye wia klache sɛ wunim baabi kɔ a yebɛkyerɛ wo sɛ yensu nim baabi kɔ sene ate enti mon koma ntom yam deɛ sɛ seɛ yɛ ne yɛbɛyɛ awura mo ani na hɔ wate hwɛ ho yo wate ɛmɛɛma deɛ yɛwɔ ano yɛbɛka nsɛm deɛ gu ma dwenem wei wɔka yɛ yi nyɛ deɛ bɛtwa aso ne sɛ wɔbɛnyem wɔ a wɔne wɔwoyɛ wowo wie yi a wɔhu sɛ emu ate no ɔnso asan akɔfa foforɔ deɛ abɛhyɛ dɛm afei no wɔbɛka kyerɛ so wɔ yere na ɔne ne yere ntɛm ayɛ problem enti na ɔde bɛfa o nti abua kwa DKC na ɔde firi bronko na ɔde kokɔ hyɛ abua kwa DKC fa so yɛ nyansa o wate fa so yɛ nyansa na krachi wei honorable adosa akɔdeɛ ɛne assemblyman a yɛte sɛ yɛsi assemblyman bi frɛ yɛn me ba kyɛw sɛ ɔna ayɛ bronco assemblyman deɛ a owura no ka kyerɛ ne sɛ wɔmpɛ ne ho asɛm a ɔmpɛ sɛ jata no ne ne ma ɛde na asɛm bɛba ne so a adwoada nyambo a yɛhia no wɔ Otec FM ha na sɛ waama saa adwoada no na yɛ nyinaa yɛba bɛhyia wɔ social welfare hɔ wie a ɛhɔ no na part 2 ne ba no na enu hɔ nso yɛbɛma petua ba bronco wase a yɛba bɛwura ɛne wanhwɛ yɛ nneɔma ɛbɛtwe pie no ɛde nsɛm bɛba nti wode adwoada sɛ wompɛ wo ho asɛm a din wopɛ wo ho asɛm deɛ a yɛntoa so ne yɛbɛtoa so anso akɔsi agya wo din de sɛ ɔsɛ tutu wofiri he na bae
me fei na Mivenchi in and by me ba besi what a yako 1 year. Wo wasem na hefa na asi enche ho. Aha wa bofo offense side o. Offense abofo ha ya. Abofo krum. Aha na kura ase. Na kura abai. Ya ba asempa na asempa. Ye frɛ kura ne sen. Ya ba che number 1. Offense abofo kura ye frɛ ni nyambe kyerɛ number 1. Wo de hwan na afiri nyambe kyerɛ number 1 ho aba ha. Ade ene kwasi badu. Ade ye hwan. Otikrum ho. Otikrum ho. Akwasi badu nso ye hwan. Onso odikru ho. Akwasi badu ene ye dikru. Ewo ho. Ewo nyambe kyerɛ ho. Ade o ma ye oden. Ni tieti ade ntintimani se. Sasa bana ni Yesu saro. Ho ade ne yewo. On kwade no so kete. O ma ye oden. Ba ko de midai Messi ene wo tutu agu. Hwan ne tutugu yi? O kwasi badu no. Odikru no. Ha odikru no. Ena tutu da ye. Sasa se da hono. Wo se ache ntimi pesika kakra na me man 3 million. Wo se sasa fiera sasa wa tom wo bi 10 million. Nti o ma misi. Akwasi badu aba ha na. Odikru ne ma ha. Papa nya ho abotre. Wate. Nya abotre me ba. Odikru wasem we me enka. Tie. Wa wote offense abofo kura ye frɛ ni nyambe kyerɛ number 1. Eho dikru na akwasi badu. Papa o se tutu na aba yanim ha ewo wo ho se bia asase a wato yaton ama no da ho firi tete na wama na tu nsa wo so na wo san ka foforo se ye obi beto no aboden de enti wo je firi papa we nsem sebe ye ka na ya ka hwe ama asomdua ba enti opanyini nya ho abotre na yenton samfre na akwasi badu bio so obetie ye ne beboa no se wantie ye ne a ibedwedwam wate nyabotre enti na akwasi badu wada meburu ene fie ene eye fiada na watwe a ye bewura mu no ne benada ye behia wo ewu teke femfia ha wasem wei ye de nan yisi so benada na akwasi badu a wo nyambe kyere number 1 offense abofo de no ye hia wo uteke femfia ha ebeboa ye nyina asa oba adofo ne ade hye ma sori yankopon hyira baabi a utie yen free ye bia onye okese na wie Otec